Mose Nwoma a ɛtɔ so mmiɛnsa anaa Leviticus. Leviticus ti baako. Na Awurade frɛɛ Mose, na ɔfiri ahyiaeɛ ntomadan no mu kasa kyerɛɛ no sɛ. Kasa kyerɛ Israelfoɔ, na ka kyerɛ wɔn sɛ, 'Sɛ mo mu nnipa bi de ayɛyɛdeɛ rebrɛ Awurade a, afieboa a wɔfiri anantwie ne nnwan mu na momfa nyɛ mo ayɛyɛdeɛ mmra. Sɛ n'ayɛyɛdeɛ no yɛ ɔhyeɛ afɔdeɛ a ɛfiri anantwie mu a, ɔmfa onini a ɔdi mu mmra. Ahyiaeɛ ntomadan no ano na ɔmfa no mmra, na wasɔ Awurade ani. Na ɔmfa ne nsa nto ɔhyeɛ afɔdeɛ no atifi, na ɛnsɔ ani mma no na ɛmpata mma no. Na wɔnkum nantwie ba no Awurade anim. Na Aaron mma no, asɔfoɔ no, mfa mogya no mmra, na ɔmfa mogya no mpete afɔrebukyia a ɛwɔ Ahyiaeɛ Ntomadan no ano no so nhyia. Na wɔnnwa ɔhyeɛ afɔdeɛ no nwoma, na wɔntwitwa no asinasini. Na ɔsɔfoɔ Aaron mma no nsɔ afɔrebukyia no so gya, na ɔnsiesie nnyina ogya no so. Na Aaron mma no, asɔfoɔ no, mfa asinesini no, botire no ne sradeɛ no mu nnyina a ɛwɔ afɔrebukyia no so gya no soɔ no so, na ɔnhohoro n'ayamdeɛ ne ne nnyawa ho wɔ nsuo mu, na ɔsɔfoɔ no nhye ne nyinaa afɔrebukyia no so, na ɛnyɛ ɔhyeɛ afɔdeɛ, ogya afɔdeɛ a ɛyi hwa hwamhwam ma Awurade. Na sɛ n'ayɛyɛdeɛ no firi nnwan mu, nnwanten anaa mmirekyire mu na ɔde rekɔbɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ a, onini a ɔdi mu na ɔmfa mmra. Na ɔnku no afɔrebukyia no nkyɛnmu atifi fam, Awurade anim. Na Aaron mma no, asɔfoɔ no, mfa ne mogya mpete afɔrebukyia no so nhyia, na wɔntwitwa mu, n'asinasini no mu. Ɛne ne ti ne ne sradeɛ nyinaa na ɔsɔfoɔ no nsiesie ngu afɔrebukyia no so gya no so nnyina no so. Na ayamdeɛ ne nnyawa no, ɔmfa nsuo nhohoro ho, na ɔsɔfoɔ no mfa ne nyinaa mmra mmɛhye no afɔrebukyia no so. Ɛyɛ ɔhyeɛ afɔdeɛ, ogya afɔdeɛ a ɛyi hwa hwamhwam ma Awurade. Na sɛ n'ayɛyɛdeɛ no firi ntakraboa mu na ɔde rebɛbɔ afɔdeɛ ama Awurade a, ɔmfa anyankuku anaa mmorɔnoma mma nyɛ n'ayɛyɛdeɛ mmra, na ɔsɔfoɔ no mfa mmra afɔrebukyia no ho, na ɔnte ne ti na ɔnhye no afɔrebukyia no so, na ɔnkyi ne bogya ngu afɔrebukyia no ho, na ɔnyi ne mene ase ne deɛ ɛwɔ mu nto ntwene afɔrebukyia no nkyɛn apuei fam, deɛ nsõ guo hɔ, na ɔnsuane ne mu, n'atabu so, nanso ɔnte mu, na ɔsɔfoɔ no nhye wɔ afɔrebukyia no so, ogya no so nnyina no so. Ɛyɛ ɔhyeɛ afɔdeɛ, ogya afɔdeɛ a ɛyi hwa hwamhwam ma Awurade. Leviticus ti mmienu. Na sɛ obi de aduane afɔdeɛ ayɛyɛdeɛ rebrɛ Awurade a, n'ayɛyɛdeɛ no nyɛ asikyiresiam, na ɔngu so ngo, na ɔmfa ohwamfufuo nto so, na ɔmfa mmrɛ Aaron mma no, asɔfoɔ no. Na ɔsɔfoɔ no mfa asikyiresiam ne ngo no nsa mama ne ohwamfufuo no nyinaa, na ɔnhye wɔ afɔrebukyia no so sɛ nkaeɛ adeɛ. Ɛyɛ ogya afɔdeɛ a ɛyi hwa hwamhwam ma Awurade. Na aduane afɔdeɛ no mu deɛ ɛbɛka no nyɛ Aaron ne ne mma dea. Awurade gya mu akronkronneɛ mu ade kronkron ne no. Na sɛ wode aduane afɔdeɛ ayɛyɛdeɛ a wɔato no fononoo mu bi reba a, fa asikyiresiam apiti a wɔde ngo afɔre taterɛ ne apiti ɔfam a wɔagu so ngo bra. Na sɛ w'ayɛyɛdeɛ no yɛ aduane afɔdeɛ a wɔakye no dadeɛ so a, ma no nyɛ asikyiresiam apiti a wɔde ngo afɔre, bubu mu asinasini, na hwie ngo gu so. Aduane afɔdeɛ ne no. Na sɛ w'ayɛyɛdeɛ no yɛ kukuo mu aduane afɔdeɛ a, fa asikyiresiam ne ngo yɔ. Na fa aduane afɔdeɛ a wɔde nnoɔma yi ayɔ no brɛ Awurade. Na ɔde brɛ ɔsɔfoɔ no a, ɔmfa mmra afɔrebukyia no ho. Na ɔsɔfoɔ no nyi ayɛyɛdeɛ no so nkaeɛ adeɛ no, na ɔnhye wɔ afɔrebukyia no so. Ogya afɔdeɛ a ɛyi hwa hwamhwam ma Awurade ne no. Na aduane afɔdeɛ no nkaeɛ nyɛ Aaron ne ne mma dea. Akronkronneɛ mu ade kronkron a ɛfiri Awurade gya afɔdeɛ mu ne no. Aduane afɔdeɛ a mode bɛbrɛ Awurade no nyinaa, mommfa mmɔreka nnyɔ. Na monnhye mmɔreka biara ne ɛwoɔ biara sɛ ogya afɔdeɛ mma Awurade. Momfa nnoɔma yi mmrɛ Awurade sɛ aba a ɛdi kan mu afɔrebɔdeɛ. Nanso ɔmmfa bi mma afɔrebukyia no so sɛ ɛmmɛyi hwa hwamhwam. Na w'aduane afɔdeɛ ayɛyɛdeɛ nyinaa, to mu nkyene, na mma wo Nyankopɔn apam nkyene mmpa w'aduane afɔdeɛ mu. Fa nkyene ka w'ayɛyɛdeɛ nyinaa ho. Na sɛ wode aba a ɛdi kan ayɛyɛdeɛ rebrɛ Awurade a, fa aburoo mmɛtem a wɔato no ogya mu atutu apɔn ho yɛ w'aba a ɛdi kan mu ayɛyɛdeɛ. Na fa ngo gu so, na fa ohwamfufuo to so, aduane afɔdeɛ ne no. Na ɔsɔfoɔ no nhye aburoo mfuamfua a wɔapɔn ho no bi ne ngo no bi ne ohwamfufuo no nyinaa sɛ nkaeɛ adeɛ. Ɛyɛ ogya afɔdeɛ a wɔbɔ ma Awurade. Leviticus ti mmiɛnsa. Na sɛ obi ayɛyɛdeɛ yɛ asomdwoeɛ afɔdeɛ, na anantwie no bi na ɔde reba a, onini oo, ɔbereɛ oo, deɛ ɔdi mu na ɔmfa no mmra Awurade anim. Na ɔmfa ne nsa nto n'ayɛyɛdeɛ no atifi, na wɔnku no, ahyiaeɛ ntomadan no ano, na Aaron mma no, asɔfoɔ no, mfa mogya no mpete afɔrebukyia no so nhyia. Na ɔnyi asomdwoeɛ afɔdeɛ no bi mmra mmɛyɛ Awurade gya afɔdeɛ. Sradeɛ a ɛkata ayamdeɛ no soɔ no ne ayamdeɛ no ho sradeɛ nyinaa, ne sawa mmienu no, ne sradeɛ a ɛwɔ ho, sisiamu no, ne mmerɛboɔ so ntentan no, ɔmfiri sawa ho nyi, na Aaron mma no nhye no afɔrebukyia no so, mpae ɔhyeɛ afɔdeɛ a ɛgu ogya no so nnyina no soɔ no so, na ɛnyɛ ogya afɔdeɛ a ɛyi hwa hwamhwam ma Awurade. Na sɛ n'ayɛyɛdeɛ a wɔde rebɛbɔ asomdwoeɛ afɔdeɛ ama Awurade no yɛ nnwan no bi a, onini oo, ɔbereɛ oo, deɛ ɔdi mu na ɔmfa mmra. Sɛ n'ayɛyɛdeɛ yɛ adwammaa na ɔde reba a, ɔmfa mmra Awurade anim, na ɔmfa ne nsa nto n'ayɛyɛdeɛ no atifi, na wɔnku no ahyiaeɛ ntomadan no ano, na Aaron mma no mfa ne mogya mpete afɔrebukyia no so nhyia, na wɔnyi asomdwoeɛ afɔdeɛ no bi mmra mmɛbɔ ogya afɔdeɛ mma Awurade. Ne sradeɛ ne ne sradeɛ dua puo a wɔntwa no padua so pa ara ne sradeɛ a ɛkata ayamdeɛ soɔ ne ayamdeɛ ho sradeɛ nyinaa, ne sawa mmienu no ne sradeɛ a ɛwɔ ho, sisiamu no, ne mmerɛboɔ so ntentan no, ɔmfiri sawa ho nyi, na ɔsɔfoɔ no nhye no afɔrebukyia no so. Ɛyɛ aduane afɔdeɛ a wɔbɔ no gya soɔ ma Awurade. Na sɛ n'ayɛyɛdeɛ no yɛ abirekyie a, ɔmfa mmrɛ Awurade anim, na ɔmfa ne nsa nto n'atifi, na wɔnku no Ahyiaeɛ Ntomadan no ano. Na Aaron mma no mfa ne mogya mpete afɔrebukyia no so nhyia, na wɔnyi bi mmra mmɛyɛ n'ayɛyɛdeɛ, Awurade gya afɔdeɛ. Sradeɛ a ɛkata ayamdeɛ soɔ no ne ayamdeɛ ho sradeɛ nyinaa, ne sawa mmienu no ne sradeɛ a ɛwɔ ho, sisiamu no, ne mmerɛboɔ so ntentan no, ɔmfiri sawa ho nyi, na ɔsɔfoɔ no nhye no afɔrebukyia no so. Ɛyɛ ogya afɔreduane a ɛyi hwa hwamhwam. Sradeɛ no nyinaa yɛ Awurade dea. Ɛnyɛ daa ahyɛdeɛ mo awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu ne mo tenabea nyinaa sɛ, Munni sradeɛ anaa mogya biara. Leviticus ti nan. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ. Kasa kyerɛ Israelfoɔ sɛ, 'Sɛ obi yɛ bɔne fom wɔ nnoɔma a Awurade ahyɛ sɛ wɔnnyɔ no mu biara ho, na ɔkɔyɔ emu biara a, sɛ nso ɔsɔfoɔ a wɔasra no yɛ bɔne ma ɔman no di so a, ɛnneɛ ne bɔne a ɔyɔeɛ nti ma no mfa nantwie ba onini a ɔdi mu mmrɛ Awurade mmɛyɛ bɔne ho afɔdeɛ. Na ɔmfa nantwinini no mmra ahyiaeɛ ntomadan no ano, Awurade anim, na ɔmfa ne nsa nto nantwinini no atifi, na ɔnkum nantwinini no, Awurade anim. Na ɔsɔfoɔ a wɔasra no no mfa nantwie no mogya no bi nkɔ ahyiaeɛ ntomadan no mu, na ɔsɔfoɔ no mfa ne nsateaa mmɔ mogya no mu, na ɔmpete mogya no bi mprɛnson, Awurade anim. Kronkronbea ntwamutam no anim, na ɔsɔfoɔ no mfa mogya no bi nkeka aduhwam hyeɛ bukyia a ɛwɔ Awurade anim, Ahyiaeɛ Ntomadan mu no mmɛn ho, na ɔnhwie nantwie no mogya nyinaa ngu ɔhyeɛ afɔrebukyia a ɛwɔ Ahyiaeɛ Ntomadan ano no ase, na ɔnyi bɔne ho afɔdeɛ nantwie no sradeɛ nyinaa mfiri ne ho, sradeɛ a ɛkata ayamdeɛ soɔ ne ayamdeɛ ho sradeɛ nyinaa. Ne sawa mmienu no ne sradeɛ a ɛwɔ ho, sisiamu no, ne mmerɛboɔ so ntentan no, ɔmfiri sawa ho nyi, sɛdeɛ wɔyi firi asomdwoeɛ afɔdeɛ nantwie ho no, na ɔsɔfoɔ no nhye no ɔhyeɛ afɔrebukyia no so. Na wɔmfa nantwinini no nwoma ne ne nam nyinaa ne ne ti ne ne nnyawa ne n'ayamdeɛ ne ne bini no, nantwinini mu no nyinaa, mfiri nkɔ nsraban no akyi, deɛ ɛhɔ teɛ, deɛ wɔhwie nsõ guo, na ɔmfa ogya nhye no nnyina so, deɛ wɔhwie nsõ guo na ɔnhye no. Na sɛ Israel asafo nyinaa fom, na asɛm no ahunta ɔman no ani so, na wɔyɔ nneɛma a Awurade ahyɛ sɛ ɔnyɔ no mu bi na wodi so, na wohunu bɔne a wɔayɛ de afom no a, ɛnneɛ asafo no mfa nantwie ba onini mmra mmɛyɛ bɔne ho afɔdeɛ, na ɔmfa no mmra ahyiaeɛ ntomadan no ano, na asafo no mu mpanimfoɔ mfa wɔn nsa ngu nantwinini no atifi, Awurade anim, na wɔnkum nantwie no, Awurade anim. Na ɔsɔfoɔ a wɔasra no no mfa nantwinini no mogya no bi nhyɛne ahyiaeɛ ntomadan no mu. Na ɔsɔfoɔ no mfa ne nsateaa mmɔ mogya no mu mfa mpete mprɛnson, Awurade anim, ntwamutam no anim. Na wɔmfa mogya no bi nkeka afɔrebukyia a ɛsi Awurade anim, ahyiaeɛ ntomadan no mu, no mmɛn ho, na wɔnhwie mogya no nyinaa ngu ɔhyeɛ afɔrebukyia a ɛsi ahyiaeɛ ntomadan no ase. Na wɔnyi ne sradeɛ nyinaa mfiri so, na ɔnhye no afɔrebukyia no so. Na wɔnyɔ nantwinini no sɛdeɛ wɔyɔɔ bɔne ho afɔdeɛ nantwinini no no, saa ara na wɔnyɔ, na ɔsɔfoɔ no mpata ma wɔn, na ɔde bɛfiri wɔn. Na wɔmfa nantwinini no mfiri nkɔ nsraban no akyi, na wɔnhye no sɛdeɛ wɔhyee kane nantwinini no. Asafo no bɔne ho afɔdeɛ ne no. Sɛ otitire bi yɛ bɔne na ɔfom yɔ nnoɔma a Awurade ne Nyankopɔn ahyɛ sɛ ɔnyɔ no nyinaa mu adeɛ biako, na ɔdi so, na sɛ ɔma no hunu ne bɔne a wayɛ no a, ɛnneɛ ɔmfa n'ayɛyɛdeɛ a ɛyɛ ɔpapo a ɔdi mu mmra, na ɔmfa ne nsa nto ɔpapo no atifi, na wɔnku no deɛ wɔkum ɔhyeɛ afɔdeɛ no wɔ Awurade anim. Bɔne ho afɔdeɛ ne no. Na ɔsɔfoɔ no mfa ne nsateaa mfa bɔne ho afɔdeɛ no mogya no bi nkeka ɔhyeɛ afɔrebukyia no mmɛn ho, na wɔnhwie ne mogya no ngu ɔhyeɛ afɔrebukyia no ase. Na wɔnhye ne sradeɛ nyinaa wɔ ɔhyeɛ afɔrebukyia no so sɛ asomdwoeɛ afɔdeɛ sradeɛ no, na ɔsɔfoɔ no mpata ma no, ne bɔne no ho, na wɔde bɛfiri no. Na sɛ asase no so nkurɔfoɔ no mu biara fom yɔ nnoɔma a Awurade ahyɛ sɛ wɔnyɔ no mu adeɛ biako, na wɔdi so, na sɛ ɔma no hunu ne bɔne a wayɛ a, ɛnneɛ, ne bɔne a wayɛ no nti, ɔmfa n'ayɛyɛdeɛ, abirekyi bereɛ a wɔdi mu mmra mmɛma, na ɔmfa ne nsa nto bɔne ho afɔdeɛ no atifi, na wɔnkum bɔne ho afɔdeɛ no deɛ wɔkum ɔhyeɛ afɔdeɛ hɔ, na ɔsɔfoɔ no mfa ne nsateaa nka mogya no bi nkeka ɔhyeɛ afɔrebukyia no mmɛn ho, na wɔnhwie ne mogya nyinaa ngu ɔhyeɛ afɔrebukyia no ase. Na wɔnyi ɛho sradeɛ sɛdeɛ wɔyi asomdwoeɛ afɔdeɛ deɛ no, na ɔsɔfoɔ no nhye no ɔhyeɛ afɔrebukyia no so, na ɛnyi hwa hwamhwam mma Awurade, na ɔsɔfoɔ no mpata ma no, na wɔde bɛfiri no. Na sɛ wɔde adwammaa bɛyɛ n'ayɛyɛdeɛ ba bɛbɔ bɔne ho afɔdeɛ a, ɔmfa ɔbereɛ a ɔdi mu mmra, na ɔmfa ne nsa nto bɔne ho afɔdeɛ no atifi, na wɔnku no nyɛ bɔne ho afɔdeɛ, deɛ wɔkum ɔhyeɛ afɔdeɛ hɔ. Na ɔsɔfoɔ no mfa ne nsateaa nka bɔne ho afɔdeɛ no mogya no bi nkeka ɔhyeɛ afɔrebukyia no mmɛn ho, na ɔnhwie mogya no nyinaa ngu afɔrebukyia no ase. Na wɔnyi ne sradeɛ nyinaa, sɛdeɛ wɔyi asomdwoeɛ afɔdeɛ adwammaa ho sradeɛ no, na ɔsɔfoɔ no nhye no afɔrebukyia so, sɛdeɛ Awurade gya afɔrebɔ teɛ no, na ɔsɔfoɔ no mpata mma no, ne bɔne a wayɛ no ho, na wɔde bɛfiri no. Leviticus ti num. Na sɛ obi yɛ bɔne sɛ wate ntanka nne, na wɔne ɛho danseni, sɛ ohui oo, ɔtee oo, na wanka a, ɔbɛsoa ne mmusuo. Anaasɛ obi ka afidie biara, sɛ aboa bi a ne ho nteɛ funu, anaa afieboa bi a ne ho nteɛ funu, anaa aboa bi a ne ho nteɛ funu, na onnim mpo a, ne ho agu fi, na odi so. Anaasɛ ɔka onipa ho fi bi, na sɛ afidie a ama onii ko ho agu fi no te sɛn ara a, na onnim mpo a, sɛ ohunu a, odi so. Anaasɛ sɛ obi de anehunu ka ntam sɛ ɔbɛyɛ bɔne anaa papa bi, asɛnhunu a ebefiri onipa anom ntanka biara mu. na ɔnnim mpo a, sɛ wɔhunu a, ɔdi adeɛ yi mu biara ho so. Na afei sɛ ɔdi adeɛ yi mu biara ho so a, ɔnka deɛ wayɛ mu bɔne no. Na ne bɔne a wayɛ no nti, ɔmfa n'asodie ho afɔdeɛ mmrɛ Awurade, nnwan mu ɔbereɛ, odwanten anaa abirekyire, na ɛnyɛ bɔne ho afɔdeɛ, na ɔsɔfoɔ no mpata mma no wɔ ne bɔne no ho. Na sɛ ne nsa anso odwan so a, ɔmfa anyankuku mmienu anaa mmorɔnoma mma mmienu mmrɛ Awurade mmɛyɛ bɔne a wayɔ no mu asodie ho afɔdeɛ. Biako nyɛ bɔne ho afɔdeɛ na biako nyɛ ɔhyeɛ afɔdeɛ, na ɔmfa mmrɛ ɔsɔfoɔ no, na ɔmfa deɛ ɛyɛ bɔne ho afɔdeɛ no kane, na ɔnkyinsa ne ti, ne kɔn so, nanso ɔnnte mfiri so, na ɔmfa bɔne ho afɔdeɛ no mogya no bi mpete afɔrebukyia no ho. Na mogya no nkaeɛ no, ɔmfa ngu ɔhyeɛ afɔrebukyia no ase, bɔne ho afɔdeɛ ne no. Na deɛ ɔtɔ so mmienu no, ɔmfa no mmɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ, sɛdeɛ ne yɔbea teɛ. Na ɔsɔfoɔ no mpata mma no wɔ ne bɔne a wayɛ no ho, na wɔde bɛfiri no. Na sɛ ne nsa anso anyankuku mmienu anaa mmorɔnoma mma mmienu so a, deɛ ɔmfa nyɛ ne bɔne a ɔyɛeɛ ho ayɛyɛdeɛ ne asikyiresiam efa abupɛn du mu biako, na ɛnyɛ bɔne ho afɔdeɛ. Ɔmmfa ngo ngu so, na ɔmmfa ohwam fufuo nnto so, ɛfiri sɛ ɛyɛ bɔne ho afɔdeɛ. Na ɔmfa mmrɛ ɔsɔfoɔ no, na ɔsɔfoɔ no mfa mu nsa ma nyɛ nkaeɛ adeɛ, na ɔnhye no afɔrebukyia no so. Sɛdeɛ Awurade gya afɔrebɔ teɛ no, bɔne ho afɔdeɛ ne no, na ɔsɔfoɔ no mpata mma no, ne bɔne a wayɛ nnoɔma yi biara mu no ho, na wɔde bɛfiri no. Na nkaeɛ no nyɛ ɔsɔfoɔ no deɛ sɛ aduane afɔdeɛ. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ. Sɛ obi de kusumdie yɛ bɔne fom Awurade akronkronneɛ ho a, ɛnneɛ, n'asodie afɔdeɛ a ɔmfa mmrɛ Awurade ne odwennini a ɔdi mu, sɛdeɛ wobɛbɔ ne boɔ, dwetɛ nnwetɛbena mu, sɛdeɛ kronkronbea dwetɛbena teɛ, na ɛnyɛ asodie ho afɔdeɛ. Na deɛ wayɛ ɛho bɔne, akronkronneɛ mu no, ɔnsi ananmu. Na ɔmfa mu abupɛn nnum mu biako mpae so, na ɔmfa mmrɛ ɔsɔfoɔ no, na ɔsɔfoɔ no mfa asodie ho afɔdie dwennini no mpata mma no, na wɔde bɛfiri no. Na sɛ obi yɛ bɔne yɔ nneɛma a Awurade ahyɛ sɛ wɔnyɔ no mu adeɛ biako a, sɛ wanhunu mpo a, ɔdi so na ɔso ne mmusuo. Na ɔmfa odwennini a ɔdi mu mmrɛ ɔsɔfoɔ no, sɛdeɛ wobɛbɔ ne boɔ, na ɛnyɛ asodie ho afɔdeɛ, na ɔsɔfoɔ no mpata mma no, fom a wafom na wanhunu no ho, na ɔde bɛfiri no. Asodie ho afɔdeɛ ne no. Awurade ho so na wadie. Leviticus ti nsia. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ. Sɛ obi yɛ bɔne di Awurade kusum, sɛ ɔsane ne yɔnko adeɛ bi a wɔde ama no asie, anaasɛ wɔde ahyɛ ne nsa, anaasɛ ɔbɔ korɔno, anaasɛ ɔdi ne yɔnko amim, anaasɛ wahunu biribi a ayera na ɔsane, na ɔka ntanhunu, sɛ onipa yɛ yeinom biara mu bɔne, sɛ ɛba sɛ ɔyɛ bɔne na ɔdi so saa a, Ɔmfa adeɛ a ɔfaeɛ anaa adeɛ a ɔdii mu amim, anaa adeɛ a wɔde maa no asie, anaa adeɛ a ɛyeraeɛ a ɔhunuiɛ, anaa adeɛ biara a ɔkaa ɛho ntanhunu no nsane mmra. Ɔmfa ne nyinaa mmra, na ɔmfa abupɛn nnum mu biako mpae so mma ɔdenadeɛ no, n'asodie ho afɔrebɔ da no ara. Na ɔmfa n'asodie ho afɔdeɛ a ɔde rebrɛ Awurade no mmrɛ ɔsɔfoɔ no. Nnwan mu odwennini a odi mu, sɛdeɛ wobɛbɔ ne boɔ, na ɛnyɛ asodie ho afɔdeɛ, na ɔsɔfoɔ no mpata mma no wɔ Awurade anim, na wɔde adeɛ biara a wayɛ a ɔdi ho sõ no bɛfiri no. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ. Hyɛ Aaron ne ne mma no sɛ, 'Yei ne ɔhyeɛ afɔdeɛ ho mmara, Ɔhyeɛ afɔdeɛ no ntena asommorofi, afɔrebukyia no so anadwo mu nyinaa nkɔsi anɔpa, na ɔmma afɔrebukyia no so gya no nnɛre wɔ so. Na ɔsɔfoɔ no nhyɛ ne nwera atadeɛ, na ɔnhyɛ ne nwera pieto nkata ne ho, na ɔnsesa nsõ a ɔhyeɛ afɔdeɛ gya no hye gyaa no afɔrebukyia no soɔ no ngu afɔrebukyia no nkyɛn. Na ɔnyi ne ntadeɛ no, na ɔnhyɛ ntadeɛ foforɔ. Na ɔmfa nsõ no mfiri nkɔ nsraban no akyi nkogu deɛ ɛhɔ teɛ, na ɔmma afɔrebukyia so gya no nnɛre, ennum ara da, na ɔsɔfoɔ no nsɔ nnyina wɔ so daa anɔpa, na ɔnsiesie ɔhyeɛ afɔdeɛ no wɔ so, na ɔnhye so asomdwoeɛ afɔdeɛ ho sradeɛ no. Ogya nnɛre afɔrebukyia no so daa a ennum da. Na yei ne aduane afɔdeɛ ho mmara, Aaron mma no mfa mmra Awurade anim wɔ afɔrebukyia no anim. Na ɔmfa aduane afɔdeɛ no asikyiresiam no nsa ma ne ngo no bi ne aduane afɔdeɛ no so hwam fufuo nyinaa, na ɔnhye wɔ afɔrebukyia no so, na ɛnyi hwa hwamhwam nyɛ nkaeɛ adeɛ mma Awurade. Na nkaeɛ no, Aaron ne ne mma no nni no apiti. Wɔnni no deɛ ɛhɔ yɛ kronkron. Ahyiaeɛ Ntomadan no adihɔ na wɔnnie. Wɔmmfa mmɔreka mmfra nnto. Wɔn kyɛfa a mede mama wɔn wɔ me gya afɔdeɛ mu ne no. Ɛyɛ akronkronneɛ mu ade kronkron, sɛ bɔne ho afɔdeɛ ne asodie ho afɔdeɛ. Aaron mma mu mmarima nyinaa nni. Ɛnyɛ Awurade gya afɔdeɛ hodoɔ ho daa ahyɛdeɛ, mo awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu. Obiara a ɔka no nyɛ kronkron. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ. Yei ne Aaron ne ne mma ayɛyɛdeɛ a ɔmfa mmrɛ Awurade. Ɛda a wɔsraa ne ngo no, asikyiresiam efa abupɛn du mu biako nyɛ daa ayɛyɛdeɛ, anɔpa deɛ fa, na anwummerɛ deɛ fa. Ɔmfa ngo nkye no dadeɛ ayowa mu. Yɔ no nkyekyerewa bra. Yɔ no sɛ aduane afɔdeɛ a wɔatoto abubu mu asinasini bra, na ɛnyi hwa hwamhwam mma Awurade. Na ɔsɔfo a ɔbɛsra ne ngo asi n'ananmu wɔ ne mma mu no na ɔnyɔ. Ɛyɛ Awurade daa ahyɛdeɛ. Wɔnhye no mu. Na ɔsɔfoɔ no aduane afɔdeɛ nyinaa, ɔnhye no mu. Ɔnni bi. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ. Kasa kyerɛ Aaron ne ne mma no sɛ, 'Yei ne bɔne ho afɔdeɛ ho mmara, Deɛ ɔkum ɔhyeɛ afɔdeɛ no, ɛhɔ ara na ɔnkum bɔne ho afɔdeɛ no, Awurade anim. Akronkronneɛ mu ade kronkron ne no. Ɔsɔfoɔ a ɔbɔ bɔne ho afɔdeɛ no na ɔnnie. Deɛ ɛhɔ yɛ kronkron na ɔnni wɔ Ahyiaeɛ Ntomadan no adihɔ. Obiara a ɔka nam no nyɛ kronkron, na deɛ mogya no bi apete n'atadeɛ mu no nsi deɛ ɛpetee mu no wɔ deɛ ɛhɔ yɛ kronkron. Na ahina a wɔnoaa no wɔ mu no, wɔmmɔ. Na sɛ kɔbere sin mu na wɔnoaeɛ a, wɔntwi mu na wɔmfa nsuo nhohoro mu. Asɔfoɔ mu mmarima nyinaa nni bi, ɛyɛ akronkronneɛ mu ade kronkron. Na bɔne ho afɔdeɛ a wɔde ne mogya no bi ba ahyiaeɛ ntomadan mu bɛpata wɔ kronkronbea hɔ no nyinaa, ɔnni, ɔmfa ogya nhye. Leviticus ti nson. Na yei ne asodie ho afɔdeɛ ho mmara, Ɛyɛ akronkronneɛ mu ade kronkron. Deɛ ɔkum ɔhyeɛ afɔdeɛ no, ɛhɔ ara na ɔnkum asodie ho afɔdeɛ no nso. Na ɔnhwie ne mogya mpete afɔrebukyia no so nhyia. Na ɔnyi ne sradeɛ nyinaa mmra, ne sradedua ne sradeɛ a ɛkata ayamdeɛ ho no, ne sawa mmienu ne sradeɛ a ɛwɔ ho, sisiamu no, ne mmerɛboɔ so ntentan. Ɔmfiri sawa ho nyi, na ɔsɔfoɔ no nhye ne nyinaa afɔrebukyia no so nyɛ Awurade gya afɔdeɛ. Asodie ho afɔdeɛ ne no. Asɔfoɔ mu mmarima nyinaa nni, deɛ ɛhɔ yɛ kronkron na wɔnnie. Ɛyɛ akronkronneɛ mu ade kronkron. Sɛ bɔne ho afɔdeɛ teɛ no, sɛ asodie ho afɔdeɛ nso teɛ ne no. Mmara korɔ na ɛda ho. Ɔsɔfoɔ a ɔde pata no, ɛnyɛ ne dea. Na ɔsɔfoɔ a ɔbɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ ma obi no, ɔhyeɛ afɔdeɛ a ɔbɔeɛ no nwoma nyɛ ɔsɔfoɔ no dea. Na aduane afɔdeɛ a ɔto no fononoo mu nyinaa ne deɛ ɔsiesie no kukuo mu ne ɛkyeɛ dadeɛ soɔ nyinaa, ɔsɔfoɔ a ɔde ba no na ɛnyɛ ne dea. Na aduane afɔdeɛ a wɔagu so ngo anaa deɛ ɛyɛ wesee nyɛ Aaron mma nyinaa deɛ. Obiara nnya sɛdeɛ ne yɔnko nya. Na yei ne asomdwoeɛ afɔdeɛ a wɔbɔ ma Awurade no ho mmara. Sɛ wɔyɛ no aseda afɔdeɛ de ba a, aseda afɔdeɛ a wɔde ba no nyɛ apiti taterɛ a wɔde ngo afɔre, ne apiti ɔfam a wɔde ngo agu soɔ ne asikyiresiam taterɛ a wɔde ngo afɔre akyeɛ. Mmɔreka paanoo taterɛ na ɔmfa nka n'ayɛyɛdeɛ ne n'asomdwoeɛ aseda afɔdeɛ no ho mmra. Na ɔmfa ayɛyɛdeɛ no mu biara biako mmra, na ɔmma so mma Awurade. Ɔsɔfoɔ a ɔde asomdwoeɛ afɔdeɛ mogya peteeɛ no na ɛnyɛ no dea. Na n'asomdwoeɛ aseda afɔdeɛ no nam no, wɔnni no da a wɔde baeɛ no ara, wɔnnya bi nkɔsi adekyeeɛ. Na sɛ n'ayɛyɛdeɛ no yɛ bɔhyɛ anaa ayamyi ayɛyɛdeɛ a, wɔnni no da a ɔbɔ n'afɔdeɛ no. Na sɛ adeɛ kye bi so a, ɔnni ara. Na afɔdeɛ no nam a ɛbɛka akɔsi da a ɛtɔ so mmiɛnsa no, wɔmfa ogya nhye. Na sɛ obi di n'asomdwoeɛ afɔdeɛ nam no bi da a ɛtɔ so mmiɛnsa no a, ɛrensɔ ani, na ɔremmu mma deɛ ɔde baeɛ no. Ɛyɛ akyiwadeɛ, na ɔkra a ɔbɛdi bie no bɛsoa ne mmusuo. Na nam a aka biribi a ɛho nteɛ no, ɔnni, ɔmfa ogya nhye. Na nam deɛ, obiara a ne ho teɛ nni. Nanso ɔkra a obedi asomdwoe afɔdeɛ a ɛyɛ Awurade dea no nam no bie, na n'afideɛ da ne soɔ no, wɔbɛtwa saa ɔkra no afiri ne man mu atwene. Na ɔkra bi a ɔbɛka afideɛ biara, onipa ho afideɛ bi oo, aboa a ne ho nte oo, akyiwadeɛ biara a ɛho nte oo, na ɔbɛdi Awurade asomdwoe afɔdeɛ nam no bie no, wɔbɛtwa saa ɔkra no afiri ne man mu atwene. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ. Kasa kyerɛ Israelfoɔ sɛ, 'Nantwie ne odwanten ne abirekyie sradeɛ biara, monnni. Na aboa funu sradeɛ ne deɛ wɔatete no sradeɛ, ɔmfa nyɛ adwuma biara, na die na monnie. Na obiara a ɔbɛdi afieboa a wɔde bi bɛbɔ Awurade gya afɔdeɛ sradeɛ no, wɔbɛtwa ɔkra a ɔdie no afiri ne man mu atwene. Na mogya biara nso, anomaa deɛ oo, atɔteboa deɛ oo, monni wɔ mo tenabea biara mu. Ɔkra biara a obedi mogya biara no, wobetwa saa ɔkra no afiri ne man mu atwene. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ. Kasa kyerɛ Israelfoɔ sɛ, 'Deɛ ɔbɛbɔ n'asomdwoeɛ afɔdeɛ ama Awurade no, ɔmfa n'asomdwoeɛ afɔdeɛ no mu ayɛyɛdeɛ mmrɛ Awurade. Ɔno ara ne nsa na ɔmfa nsɔ Awurade gya afɔdeɛ no mu mmra. Sradeɛ ne ɔyan na ɔmfa mmra. Ɔyan no, wɔnhim nyɛ ohim afɔdeɛ Awurade anim, na ɔsɔfoɔ no nhye sradeɛ no, afɔrebukyia no so. Na ɔyan no nyɛ Aaron ne ne mma dea. Na ɔsrɛ nifa no, momfa nyɛ mo asomdwoeɛ afɔdeɛ mu mmasoɔ adeɛ mma ɔsɔfoɔ no. Aaron mma mu deɛ ɔde asomdwoeɛ afɔdeɛ mogya ne sradeɛ ba no, ɔno na ɔsrɛ nifa no nyɛ ne kyɛfa. Na ohim yan ne mmasoɔ srɛ no na mafa, Israelfoɔ asomdwoeɛ afɔdeɛ no mu, na mede mama ɔsɔfoɔ Aaron ne ne mma sɛ wɔn daa kyɛfa a ɛfiri Israel mma nsam. Yei ne Aaron kyɛfa, ne ne mma kyɛfa a ɛfiri Awurade gya afɔdeɛ mu. Ɛda a wɔde wɔn baa sɛ wɔmmɛdi Awurade asɔfoɔ na Awurade hyɛɛ sɛ wɔmfa mma wɔn. Ɛda a wɔsraa wɔn ngo firii Israelfoɔ mu, sɛ ɛnyɛ wɔn daa kyɛfa wɔn awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu no. Yei ne mmara a ɛda hɔ ma ɔhyeɛ afɔdeɛ ne aduane afɔdeɛ ne bɔne ho afɔdeɛ ne asodie ho afɔdeɛ ne atuhoakyɛ afɔdeɛ ne asomdwoeɛ afɔdeɛ a Awurade hyɛɛ Mose Sinai bepɔ soɔ, ɛda a ɔhyɛɛ Israelfoɔ sɛ wɔmfa wɔn ayɛyɛdeɛ mmrɛ Awurade Sinai serɛ soɔ no. Leviticus ti nwɔtwe. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ. Fa Aaron ne ne mma ka ne ho, ɛne ntadeɛ no ne sra ngo no, ne bɔne ho afɔdeɛ nantwinini no, ne adwennini mmienu no, ne apiti berɛfie no, na ma asafo no nyinaa mmɔ dwa, ahyiaeɛ ntomadan no ano. Na Mose yɔɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ no no, na ɔmaa asafo no bɔɔ dwa, ahyiaeɛ ntomadan no ano. Na Mose ka kyerɛɛ asafo no sɛ. Yei ne adeɛ a Awurade ahyɛ sɛ wɔnyɔ. Na Mose de Aaron ne ne mma no bae, na ɔde nsuo hohoroo wɔn ho, na ɔde atadeɛ yuu no hyɛɛ no, na ɔde aboomu no bɔɔ n'asene, na ɔde batakari no hyɛɛ no, na ɔde asɔfotadeɛ no hyɛɛ no, na ɔde asɔfotadeɛ no nkyekyeremu no bɔɔ no abɔsoɔ, na ɔde adaaboɔ no hyehyɛɛ no. Na ɔde Urim ne Tumim, aseɛ ne hann ne pɛyɛ, no hyɛɛ adaaboɔ no mu, na ɔde abotitene no bɔɔ ne ti. Na ɔde sikaterɛ no, kronkronyɛ ahyehyɛdeɛ no, fam abotitene no anim sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na Mose faa srango no de sraa tenabea no ne deɛ ɛwɔ mu nyinaa, na ɔyɛɛ no kronkron. Na ɔde bi petee afɔrebukyia no so mprɛnson, na ɔsraa afɔrebukyia no ne ɛho nnoɔma nyinaa. ne kuduo no, ne ntaaseɛ no ngo de yɛɛ no kronkron. Na ohwiee srango no bi guu Aaron atifi sraa no ngo de yɛɛ no kronkron. Na Mose de Aaron mma no nso bae, na ɔhyehyɛɛ wɔn ntadeɛ. Na ɔde aboomu bobɔɔ wɔn mu, na ɔde abotire bobɔɔ wɔn sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na ɔmaa wɔde bɔne ho afɔdeɛ nantwinini no bae. Na Aaron ne ne mma no de wɔn nsa guu bɔne afɔdeɛ nantwinini no atifi, na okum no. Na Mose de ne nsateaa kaa mogya no bi kekaa afɔrebukyia no mmɛn ho hyiae, na oyii afɔrebukyia no ho bɔne. Na ohwiee mogya no petee afɔrebukyia no ase de dwiraa sɛ ɔde repata soɔ. Na ɔfaa sradeɛ a ɛwɔ ayamdeɛ no ho nyinaa ne mmerɛboɔ so ntentan no ne sawa mmienu no ne ɛho sradeɛ, na Mose hyee no afɔrebukyia no so. Na nantwinini no ara ne ne nwoma ne ne nam ne ne bini no, ɔde ogya hyee nsraban no akyi, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na ɔde ɔhyeɛ afɔdeɛ dwennini no bae, na Aaron ne ne mma de wɔn nsa guu odwennini no atifi, na okum no. Na Mose hwiee mogya no petee afɔrebukyia no so hyiae, na otwitwaa odwennini no mu asinasini. Na Mose too tire no, ne asinasini no, ne sradeɛ no mu gya, na n'ayamdeɛ ne ne nyawa no, ɔde nsuo hohoroo ho. Na Mose too odwennini mu no nyinaa mu gya, afɔrebukyia no so, ɔhyeɛ afɔdeɛ a ɛyi hwa hwamhwam ne no, Awurade gya afɔdeɛ ne no, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na ɔde odwennini a ɔtɔ so mmienu no, atuhoakyɛ afɔdeɛ dwennini no bae. Na Aaron ne ne mma no de wɔn nsa guu odwennini no atifi, na okum no. Na Mose faa ne mogya no bi de kaa Aaron aso nifa ano ne ne nsa nifa kokuromoti ne ne nan nifa kokuromoti ano. Na ɔde Aaron mma no bae, na Mose de mogya no bi kekaa wɔn aso nifa ano ne wɔn nsa nifa kokuromoti ne wɔn nan nifa kokuromoti ano. Na Mose hwiee mogya no petee afɔrebukyia no so hyiae. Na ɔfaa sradeɛ no ne sradedua no ne sradeɛ a ɛwɔ ayamdeɛ no ho nyinaa ne mmerɛboɔ so ntentan no, ne sawa mmienu no, ne ɛho sradeɛ, ne srɛ nifa no. Na ɔfaa apiti berɛfie a ɛsi Awurade anim no mu apiti taterɛ biako ne ngo paanoo taterɛ biako ne ɔfam biako de guu sradeɛ ne srɛ nifa no so. Na ɔde ne nyinaa hyɛɛ Aaron ne ne mma no nsa, na ohim yɛɛ ohim afɔdeɛ Awurade anim. Na Mose gyee wɔn nsam, na ɔtoo mu gya wɔ afɔrebukyia no so wɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ no so de yɛɛ atuhoakyɛ afɔdeɛ a ɛyi hwa hwamhwam. Ɛyɛ ogya afɔdeɛ ma Awurade. Na Mose faa atuhoakyɛ afɔdeɛ dwennini no yan no, na ohim yɛɛ ohim afɔdeɛ Awurade anim. Ɛyɛɛ Mose dea, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na Mose faa srango no bi ne afɔrebukyia no so mogya no bi de petee Aaron ne ne ntadeɛ, ne ne mma, ne ne mma ntadeɛ nyinaa so de dwiraa Aaron ne ne ntadeɛ, ne ne mma, ne ne mma ntadeɛ no. Na Mose ka kyerɛɛ Aaron ne ne mma no sɛ, Monnoa nam no ahyiae ntomadan no ano, na munni no hɔ ara, ɛne atuhoakyɛ afɔdeɛ birefire no mu paanoo no, sɛdeɛ mehyɛɛ sɛ Aaron ne ne mma nnie no. Na nam ne paanoo no mu deɛ ɛbɛka no, momfa ogya nhye. Na mummfiri ahyiae ntomadan no ano nnanson nkosi da a Mo atuhoakyɛ nna no bewie duru, ɛfiri sɛ nnanson na ɔde rehyɛ mo asɔfoɔ. Sɛdeɛ wɔreyɔ no nnɛ da yi no, Awurade na ɔhyɛɛ sɛ wɔnyɔ mfa mpata mma mo. Na montena ahyiaeɛ ntomadan no ano awia ne anadwo nnanson, na monwɛn sɛdeɛ Awurade ahyɛ no, na moanwuwu, na saa na wahyɛ me. Na Aaron ne ne mma no dii nsɛm a Awurade nam Mose so hyɛeɛ no nyinaa so. Leviticus Ti nkron. Na da a ɛtɔ so nwɔtwe no, Mose frɛɛ Aaron ne ne mma no ne Israel mpanimfoɔ, na ɔka kyerɛɛ Aaron sɛ. Fa nantwie ba a wode bɛyɛ bɔne ho afɔdeɛ ne odwennini a wode bɛyɛ ɔhyeɛ afɔdeɛ wɔ ne mu na fa bra Awurade anim. Na Israelfoɔ no nso, kasa kyerɛ wɔn sɛ, Momfa ɔpapo mmɛyɛ bɔne ho afɔdeɛ ne nantwie ba ne odwanten ba a wɔadi afe afe a wɔdi mu mmɛyɛ ɔhyeɛ afɔdeɛ, ne nantwinini ne odwennini mmɛyɛ asomdwoeɛ afɔdeɛ, na wɔmfa mmɔ afɔdeɛ Awurade anim, ne aduane afɔdeɛ a wɔagu so ngo, ɛfiri sɛ ɛnnɛ na Awurade bɛyi ne ho akyerɛ mo. Na wɔde deɛ Mose hyɛeɛ no baa ahyiaeɛ ntomadan no anim. Na asafo no nyinaa twe bae begyinaa Awurade anim. Na Mose kaa sɛ. Yei ne asɛm a Awurade hyɛeɛ no, monyɔ, na Awurade animuonyam nyi ne ho nkyerɛ mo. Na Mose ka kyerɛɛ Aaron sɛ. Twe pini afɔrebukyia no ho, na bɔ wo hyeɛ afɔdeɛ ne wo bɔne ho afɔdeɛ, na pata ma wo ho ne ɔman no. Na fa ɔman no ayɛyɛdeɛ bra na pata ma wɔn, sɛdeɛ Awurade hyɛeɛ no. Na Aaron twe pinii afɔrebukyia no ho, na okum ne bɔne ho afɔdeɛ nantwie ba no. Na ne mma no de mogya no kɔmaa no, na ɔde ne nsateaa bɔɔ mogya no mu de kekaa afɔrebukyia no mmɛn ho, na ohwiee mogya no petee afɔrebukyia no ase. Na bɔne ho afɔdeɛ no mu sradeɛ ne sawa ne mmerɛboɔ so ntentan no, ɔtoo mu gya, afɔrebukyia no so, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na ɛnam no ne nwoma no deɛ, ɔde ogya hyee no nsraban no akyi. Na okum ɔhyeɛ afɔdeɛ no nso, na Aaron mma no de mogya no brɛɛ no, na ohwie petee afɔrebukyia no so hyiae. Na wɔde ɔhyeɛ afɔdeɛ no asinasini ne ne tiri no brɛɛ no, na ɔhyee no afɔrebukyia no so. Na ɔhohoroo ayamdeɛ ne nnyawa no ho, na ɔhyee no ɔhyeɛ afɔdeɛ a ɛwɔ afɔrebukyia no soɔ no so. Ɛnna ɔde ɔman no afɔdeɛ no baeɛ, na ɔfaa bɔne ho afɔdeɛ papo a ɔyɛ ɔman no deɛ no kum no de bɔɔ bɔne ho afɔdeɛ sɛ kane deɛ no. Na ɔde ɔhyeɛ afɔdeɛ no baeɛ, na ɔbɛyɔɔ no sɛdeɛ ne yɔbea teɛ no. Na ɔde aduane afɔdeɛ no baeɛ, na ɔfaa emu nsa ma hyee no afɔrebukyia no so kaa anɔpa ɔhyeɛ afɔdeɛ no ho. Ɛnna okum nantwinini ne odwennini a ɛyɛ ɔman no asomdwoe afɔdeɛ no. Na Aaron mma no de mogya no brɛɛ no, na ohwie petee afɔrebukyia no so hyiae. Na nantwinini ne odwennini no sradeɛ no, sradedua no ne deɛ ɛkata sawa ho no ne mmerɛboɔ so ntentan no, wɔde sradeɛ no nyinaa guu ɔyan no so, na wɔhyee sradeɛ no afɔrebukyia no so. Na ɔyan no ne srɛ nifa no, Aaron him de yɛɛ ohim afɔdeɛ, Awurade anim, sɛdeɛ Mose hyɛeɛ no. Ɛnna Aaron maa ne nsa so kyerɛɛ ɔman no, na ohyiraa wɔn. Na ɔbɔɔ bɔne ho afɔdeɛ ne ɔhyeɛ afɔdeɛ ne asomdwoeɛ afɔdeɛ wieeɛ no, osianee. Na Mose ne Aaron hyɛnee ahyiaeɛ ntomadan no mu, na wɔfirii adie no, wɔhyiraa ɔman no. Ɛnna Awurade animuonyam yii ne ho kyerɛɛ ɔman no nyinaa. Na ogya firii Awurade anim bɛhyee afɔrebukyia no so ɔhyeɛ afɔdeɛ ne sradeɛ no. Na ɔman no nyinaa hunui, na wɔde anigyeɛ hurui, na wɔde wɔn anim butubutuu fam. Leviticus ti du. Na Aaron mma Nadab ne Abihu fefaa wɔn gyasɔ adeɛ, na wɔde ogya guguu mu, na wɔde aduhwam guguu so, na wɔde ananagya a ɔnhyɛɛ wɔn ho mmara baa Awurade anim. Na ogya firii Awurade anim bɛhyee wɔn, na wɔwuwuu Awurade anim. Na Mose ka kyerɛɛ Aaron sɛ. Ɛno ne deɛ Awurade kaa sɛ, 'Wɔn a wɔtwe pini me no mu na mɛyɛ me ho kronkron, na ɔman no nyinaa anim na mɛhyɛ me ho animuonyam. Na Aaron yɛɛ komm. Ɛnna Mose frɛɛ Aaron n'agya nuabarima Usiel mma Misael ne Elsafan bae, na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ. Montwe mpini na mommɛsoa mo nuanom no mfiri kronkronbea anim nkɔ nsraban no akyi. Na wɔtwe bae bɛsoaa wɔn, wɔn ntadeɛ mu, de wɔn kɔɔ nsraban no akyi sɛdeɛ Mose kaeɛ no. Na Mose ka kyerɛɛ Aaron ne ne mma Eleasa ne Itamar sɛ. Mommpɛsɛ mo ti, na munnsunsuan mo ntadeɛ mu. Na moanwuwu, na abufuw amma asafo no nyinaa so. Nanso mo nuanom, Israel fie nyinaa, nsu ɔhye a Awurade ahyeɛ yi, na mommfiri ahyiae ntamadan no ano nso, na moanwuwu, ɛfiri sɛ Awurade sra ngo no wɔ mo so. Na wɔyɔɔ sɛdeɛ Mose kaeɛ no. Na Awurade kasa kyerɛɛ Aaron sɛ. Wo ne wo mma nyinaa, ansa na mobɛhyɛne ahyiaeɛ ntomadan no mu no, monnnom bobesa anaa nsã biara, na moanwuwu. Ɛnyɛ daa ahyɛdeɛ, mo awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu, na moahunu ade kronkron ne adeɛ a abu soɔ ne adeɛ a ɛho teɛ ne deɛ ɛho nteɛ ntam nsonsonoeɛ, na moakyerɛkyerɛ Israelfoɔ ahyɛdeɛ a Awurade nam Mose so ka kyerɛɛ wɔn no nyinaa. Na Mose kasa kyerɛɛ Aaron ne ne mma Eleasa ne Itamar a wɔkaeɛ no sɛ. Momfa Awurade gya afɔdeɛ mu aduane a ɛkaeɛ no. na munni no apiti, afɔrebukyia no ho, ɛfiri sɛ ɛyɛ akronkronneɛ mu ade kronkron. Munni no deɛ ɛhɔ yɛ kronkron, na ɛyɛ Awurade gya afɔdeɛ ho kyɛfa ma wo ne wo mma, ɛfiri sɛ saa na wɔahyɛ me. Na ohim yan no ne ne mmasoɔ srɛ no, Munni no deɛ ɛhɔ teɛ, wo ne wo mmabarima ne wo mmammaa nyinaa, ɛfiri sɛ ɛyɛ wo kyɛfa ne wo mma kyɛfa a wɔde ama mo afiri Israelfoɔ asomdwoeɛ afɔdeɛ mu. Mmasoɔ srɛ ne ohim yan no na wɔmfa nka sradeɛ a wɔhyɛɛ no ho mmra, na wɔnhim no ohim afɔdeɛ, Awurade anim. Na ɛnyɛ wo deɛ ne wo mma deɛ nyɛ daa kyɛfa sɛdeɛ Awurade hyɛeɛ no. Na bɔne ho afɔdeɛ papo no, Mose hwehwɛɛ no ara, na hwɛ, wahye no. Na ne bo fuw Aaron mma Eleasa ne Itamar a wɔkaeɛ no, na ɔkaa sɛ, Adɛn nti na moanni bɔne ho afɔdeɛ no wɔ kronkronbea hɔ? Ɛfiri sɛ ɛyɛ akronkronneɛ mu ade kronkron, na ɛno na wɔde ama mo sɛ monsoa asafo no mmusuo no, na mompata mma wɔn Awurade anim. Hwɛ, wɔamfa ne mogya no amma kronkronbea dan no mu, Anka ɛsɛ sɛ mudi no kronkronbea hɔ sɛdeɛ mehyɛɛ mo no. Na Aaron kasa kyerɛɛ Mose sɛ. Hwɛ, ɛnnɛ wɔde wɔn bɔne ho afɔdeɛ ne wɔn hyeɛ afɔdeɛ aba Awurade anim, na ade a ɛte seyie abɛto me yi. Na sɛ medi bɔne ho afɔdeɛ nnɛ a, ɛbɛsɔ Awurade ani anaa? Na Mose teeɛ no, ɛsɔɔ n'ani. Leviticus ti 11. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose ne Aaron see wɔn sɛ. Monkasa nkyerɛ Israelfoɔ sɛ, 'Yeinom ne mmoa a monnie, asase so mmoa nyinaa mu. Tɔteboa mu, wɔn a wɔwɔ tɔte a emu apaeɛ na wɔn tɔte mu apae koraa na wɔpu deɛ wɔadie wesa no, ɛno na monnie. Yeinom nko na monnnie, wɔn a wɔpu wesa anaa wɔn tɔte mu apae, yoma, ɛfiri sɛ ɔpu wesa deɛ, nanso ne tɔte mu mpaee, enti ne ho nte mma mo. Ne atwaboa, ɛfiri sɛ ɔpu wesa deɛ, nanso ne tɔte mu mpaee, ne ho nte mma mo. Ne adanko, ɛfiri sɛ ɔpu wesa deɛ, nanso ne tɔte mu mpaee, ne ho nte mma mo. Ne prako, ɛfiri sɛ ne tɔte mu apae koraa deɛ, nanso ɔmpu nwesa, ne ho nte mma mo. Monnni wɔn nam, na monnka wɔn afunu, wɔn ho nte mma mo. Yei ne deɛ monnie, deɛ ɛwɔ nsuo mu nyinaa mu, deɛ ɛwɔ ntɛtɛ ne abɔn, nsuo mu, ɛpo ne nsuwansuwa mu, ɛnonom na monnie. Na biribiara a ɛnni ntɛtɛ ne abɔn, ɛpo ne nsuwansuwa mu, adeɛ a ɛyɛ nsuo mu manyamanya nyinaa mu, adeɛ a ɛwɔ ɔkra teasefoɔ, nsuo mu nyinaa mu, ɛyɛ akyiwadeɛ ma mo. Na ɛnyɛ mo akyiwadeɛ, monnni wɔn nam, na wɔn afunu nso, monnkyi. Adeɛ biara a ɛnni ntɛtɛ ne abɔn wɔ nsuo mu no yɛ mo akyiwadeɛ. Na yeinom na monkyiri ntuboa mu, monnni, wɔyɛ akyiwadeɛ, ɔkɔdeɛ ne ɔkɔrewa, ne ɔkomfufuo ne ɔkompɛtɛ ne asansa, sɛdeɛ wɔn su teɛ. Anene ahodoɔ nyinaa, ne sohori, ne anadwo akorɔma ne ɛpo so asomfena akatakyi, ne akorɔma sɛdeɛ wɔn su teɛ, ne patubea ne ɛpo so anene ne patukɛseɛ, ne bakanoma ne nantwinoma ne ɔpɛtɛ, ne sukɔnkɔn ne asukɔnkɔn ahodoɔ ne asɔkwaa ne apan. Ntuboa manyamanya a ɔnante nan nnan soɔ nyinaa nyɛ akyiwadeɛ mma mo. Nanso yeinom na monnie, ntuboa manyamanya a ɔnante nan nnan soɔ nyinaa mu, wɔn a wɔwɔ aprɛ mmienu wɔ wɔn nan soɔ a wɔde hurihuri asase soɔ no. Wɔn mu deɛ monnie nie, ntutummɛ ahodoɔ, nketekyire ahodoɔ, mfunti ahodoɔ, mmɛbɛ ahodoɔ, na ntuboa manyamanya a wɔwɔ nan nnan nyinaa yɛ akyiwadeɛ ma mo. Na yeinom na mode gu mo ho fi. Obiara a ɔka wɔn afunu no, Ne ho nte kɔsi anwummerɛ, na obiara a ɔsoa wɔn afunu no, ɔnsi ne ntadeɛ, na ne ho nte kɔsi anwummerɛ. Ntɔteboa a wɔn tɔte mu apaeɛ, nanso emu nwie paeɛ na ɔmpu nwesa no nyinaa ho nte mma mo. Obiara a ɔka wɔn no, ne ho nte. Na mmoa a wɔnam nan nnan soɔ nyinaa mu, wɔn a wɔnam wɔn nsa ne wɔn nan mu no, wɔn ho nte mma mo. Obiara a ɔka wɔn funu no, Ne ho nte kɔsi anwummerɛ, na deɛ ɔsoa wɔn funu bi no nsi ne ntadeɛ, na ne ho nte kɔsi anwummerɛ. Wɔn ho nte mma mo. Na mmoa a wɔwea asase soɔ mu, wɔn a wɔn ho nte ma mo nie, Ahweaa, ne akura, ne nkotorɔ ahodoɔ, ne hwinamanhwan, ne ɔmampam, ne ɔnwaa, ne bɔmɔte, ne abosomakoterɛ. Yeinom ne wɔn a wɔn ho nte ma mo. Mmoa a wɔwea nyinaa mu, sɛ wɔwu a, obiara a ɔka wɔn no, ne ho nte kɔsi anwummerɛ. Na adeɛ biara a wɔn mu bi awu atɔ soɔ no, ɛho nte. Dua adeɛ biara oo, atadeɛ oo, nwoma oo, awerɛ oo, adeɛ biara a wɔde yɛ adwuma, ɔmfa nhyɛ nsuo mu. Na ɛho nte kɔsi anwummerɛ ansa na ɛho ate. Na kukuo biara a wɔn mu bi bɛhwe mu no, deɛ ɛwɔ mu nyinaa ho nte, na adeɛ no nso, mommɔ. Aduane a wɔdie biara a nsuo no bi bɛgu mu no ho nte, na anonneɛ biara a wɔnom adeɛ biara a ɛte sɛɛ mu no ho nte, na adeɛ biara a wɔn funu ho biribi bɛhwe soɔ ho nte. Fononoo oo, bukyia oo, wɔbɔ, ɛho nte, na mommu no sɛ ɛho nte. Nanso nsuo aniwa anaa abura a nsuo wɔ mu deɛ, ɛho te ara, na biribiara a ɛka wɔn funu no, ɛho nte. Na sɛ wɔn funu bi hwe kuradeɛ a wɔdua biara so a, ɛho te. Na sɛ wɔde nsuo gu kuradeɛ no so na wɔn afunu bi hwe so a, ɛho nte ma mo. Na sɛ mmoa a modie no bi wu a, deɛ ɔka ne funu no ho nte kɔsi anwummerɛ. Na deɛ ɔdi ne funu no bie no nsi ne ntadeɛ, na ne ho nte kɔsi anwummerɛ. Na deɛ ɔsoa ne funu no nsi ne ntadeɛ, na ne ho nte kɔsi anwummerɛ. Na adeɛ biara a ɛwea fam yɛ akyiwadeɛ, monni. Adeɛ biara a ɛnam yafunu soɔ ne adeɛ biara a ɛnam nan nan soɔ kɔsi adeɛ biara a ɛwɔ nan bebree soɔ, wɔn a wɔwea fam nyinaa mu no, monni, ɛfiri sɛ ɛyɛ akyiwadeɛ. Monnyɛ mo ho akyiwadeɛ wɔ mmoa a wɔwea no biara ho, na monnyɛ mo ho fi a ɛma mo ho nteɛ wɔ wɔn ho. Na mene Awurade mo Nyankopɔn. Enti monyɛ mo ho kronkron na monyɛ kronkron, ɛfiri sɛ meyɛ kronkron. Enti momma mo kra ho nkum adeɛ biara a ɛwea a ɛtwe ne ho ase no ho. Na mene Awurade a meyii mo Misraim asase so sɛ mɛyɛ mo Nyankopɔn no. Enti monyɛ kronkron, ɛfiri sɛ meyɛ kronkron. Yei ne ntɔteboa ne ntuboa ne akra ateasefoɔ a wɔyɛ nsuo mu manyamanya nyinaa ne akra a wɔwea fam nyinaa ho mmara, sɛ wɔmfa mpae adeɛ a ɛho nteɛ ne deɛ ɛho teɛ mu, ne mmoa a wɔdie ne mmoa a wɔnnie mu. Leviticus ti 12. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ. Kasa kyerɛ Israelfoɔ no sɛ, 'Sɛ ɔbaa bi nyinsɛn na ɔwo ɔbabanin a, ne ho nte nnanson te sɛ ne nsabuo nna mu a ne ho nteɛ no. Na da a ɛtɔ so nwɔtwe no, ɔntwa abɔfra no twetia. Na ɔntena atanaa mu adaduasa nna mmiɛnsa n'ahodwira mogya mu. Ɔnnka ade kronkron biara, na ɔmma kronkronbea hɔ kɔsi sɛ n'ahodwira nna bɛwie duro. Na sɛ wɔwo ɔbaa a, ne ho nte adapɛn mmienu sɛ ne nsabuo nna mu, na ɔntena atannan mu adaduasia nna nsia n'ahodwira mogya mu. Na sɛ ahodwira nna no wie du ma ɔbabanin anaa ɔbabaa no a, ɔmfa odwanten ba a wadi afe a wɔde bɛbɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ ne aborɔnoma ba anaa anyankuku a wɔde bɛbɔ bɔne ho afɔdeɛ mmra ahyiaeɛ ntomadan no ano mmɛma ɔsɔfoɔ no. Na ɔmfa mmra Awurade anim, na ɔmpata mma no, na ne ho nte mfiri ne mogya-aguo no mu. Yei ne mmara a ɛda hɔ ma ɔbaa a wawo ɔbabarima anaa ɔbabaa no. Na sɛ ne nsa anso adeɛ a ɛduru odwan ba no ano a, ɔmfa anyankuku mmienu anaa mmorɔnoma mma mmienu mmra mmɛma, biako nyɛ ɔhyeɛ afɔdeɛ, na biako nso nyɛ bɔne ho afɔdeɛ, na ɔsɔfoɔ no mpata mma no, na ne ho nte. Leviticus ti 13. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose ne Aaron sɛ. Sɛ biribi ba onipa honam wedeɛ mu, sɛ soɔ oo, twintwameeɛ oo, ntampeɛ oo, na ɛdidi ne honam wedeɛ mu yɛ kwata ntotɔeɛ a, ɔmfa no mmrɛ ɔsɔfoɔ Aaron anaa ne mma, asɔfoɔ no, mu baako. Na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ honam wedeɛ mu ntotɔeɛ no, na ntotɔeɛ no so nwi adane fitaa, na ntotɔeɛ no atotɔ mu asene ne honam wedeɛ no a, ɛyɛ kwata ntotɔeɛ. Na ɔsɔfoɔ no hwɛ no a, ɔmmu no deɛ ne ho nteɛ. Na sɛ ɛyɛ ne honam wedeɛ mu ntampeɛ fitaa, na ɔhwɛ a ɛntotɔɔ mu nsene ne wedeɛ no. na ɛso nwi nnanee fitaa a, ɛnneɛ ɔsɔfoɔ no nto ɔyarefoɔ no mu nnanson, na ɛda a ɛtɔ so nson no, ɔsɔfoɔ no nhwɛ, na sɛ wɔhunu sɛ ntotɔeɛ no te sɛ deɛ ɛteɛ n'ani so na ɛnyerɛɛ ne wedeɛ mu a, ɔsɔfoɔ no nto no mu nnanson bio. Na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ no da a ɛtɔ so nson no bio na sɛ ntotɔeɛ no ani adum na ɛntrɛɛ ne wedeɛ mu a, ɔsɔfoɔ no mmu no sɛdeɛ ne ho teɛ. Ɛyɛ ntwintwameɛ, na ɔnsi n'atadeɛ na ne ho ate. Nanso ɔde ne ho akɔkyerɛ ɔsɔfoɔ wɔ n'ahoteɛ ho no akyiri no, sɛ ntwintwameɛ no yerɛ ne wedeɛ mu a, ɔmma ɔsɔfoɔ no nhwɛ no bio. Na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ, na hwɛ, ntwintwameɛ no ayerɛ wedeɛ no mu a, ɔsɔfoɔ no mmu no deɛ ne ho nteɛ, ɛyɛ kwata. Sɛ kwata ntotɔeɛ wɔ nipa bi ho a, ɔmfa no mmrɛ ɔsɔfoɔ no. Na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ, na hwɛ, Soa fitaa bi wɔ wedeɛ no mu a adane nwi no fitaa, na ɛnam mono repu nsoa no mu a, ɛyɛ kwata dada a ɛwɔ ne honam wedeɛ mu. Na ɔsɔfoɔ no mmu no sɛ ne ho nte, ɔnto no mu, na ne ho nte. Na sɛ kwata no apue afiri wedeɛ mu akata ɔyarefoɔ no honam nyinaa firi n'atifi kɔsi ne nan ase, baabiara a ɔsɔfoɔ no ani bɛhwɛ no, na ɔsɔfoɔ no hwɛ, na kwata no akata ne honam nyinaa so a, Wommu ɔyarefoɔ no sɛ ne ho te. Ne ho nyinaa adane fitaa a, ne ho te. Nanso berɛ biara a wɔbɛhunu ne ho nam mono no, ne ho nte. Na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ ɛnam mono no a, ɔmmu no deɛ ne ho nteɛ. Ɛnam mono no ho nte, ɛyɛ kwata. Na sɛ ɛnam mono no sane dane fitaa na ɔba ɔsɔfoɔ no nkyɛn na ɔsɔfoɔ no hwɛ, na sɛ ntotɔeɛ no adane fitaa a, ɛnneɛ ɔsɔfoɔ no mmu no deɛ ne ho teɛ, ne ho ate. Sɛ mpɔmpɔ si obi honam wedeɛ mu na ɛsa, na soa fitaa bi anaa ntampeɛ fitaa a ɛbereɛ ba mpɔmpɔ no ananmu a, wɔmma ɔsɔfoɔ no nhwɛ. Na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ, na sɛ ɛhɔ atotɔ mu asene wedeɛ no na emu nwi adane fitaa a, Ɔsɔfoɔ no mmu no deɛ ne ho nteɛ, ɛyɛ kwata ntotɔeɛ, apue wɔ mpɔmpɔ no mu. Na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ, na sɛ nwi fitaa bi nni mu, na ɛntotɔɔ mu nsene wedeɛ no, na ani dum a, ɔsɔfoɔ no nto no mu nnanson. Na sɛ ɛyera wedeɛ no mu a, ɔsɔfoɔ no mmu no deɛ ne ho nteɛ, ɛyɛ ntotɔeɛ. Na sɛ ntampeɛ no te sɛdeɛ ɛteɛ na ɛnyerɛɛ a, ɛyɛ mpɔmpɔ no twa. Na ɔsɔfoɔ no mmu no deɛ ne ho teɛ. Anaasɛ ogya kuro bi ba honam wedeɛ no mu, na ekuro no so bɔn repu yɛ ntampeɛ a ɛhoa fitaa na emu gyegyeɛ anaasɛ ɛhoa fitaa, na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ, na sɛ ntampeɛ no mu nwi adane fitaa, na ɔhwɛ a atotɔ mu asene wedeɛ no a, ɛyɛ kwata na apue ogya kuro no mu, na ɔsɔfoɔ no mmu no deɛ ne ho nteɛ, ɛyɛ kwata ntotɔeɛ. Na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ, na sɛ enwi fitaa nni ntampeɛ no mu, na ɛntotɔɔ mu nsene wedeɛ no, na ani dum a, ɔsɔfoɔ no nto no mu nnanson. Na da a ɛtɔ so nson no, ɔsɔfoɔ no hunu sɛ ayerɛ wedeɛ no mu a, ɔsɔfoɔ no mmu no deɛ ne ho nteɛ, ɛyɛ kwata ntotɔeɛ. Na sɛ ntampeɛ no te sɛ deɛ ɛteɛ na ɛnyerɛɛ wɔ wedeɛ no mu na ani dum a, ɛyɛ soa a ogya kuru no asoa, na ɔsɔfoɔ no mmu no deɛ ne ho teɛ, na ɛyɛ ogya kuru no bɔn. Na ɔbarima anaa ɔbaa bi, sɛ biribi tɔ n'atifi anaa ne bɔdwesɛ mu, na ɔsɔfoɔ no hwɛ ntotɔeɛ no, na sɛ atɔ mu asene wedeɛ no, na enwi kɔkɔɔ hweanhweaa wɔ mu a, ɔsɔfoɔ no mmu no sɛ deɛ ne ho nteɛ, ɛyɛ ntutuiɛ, ɛyɛ etire anaa bɔdwesɛ mu kwata. Na ɔsɔfoɔ no hwɛ ntutuiɛ ntotɔeɛ no, na sɛ ɛhɔ ntɔɔ mu nsene wedeɛ no, na enwi tuntum nso nni mu a, ɔsɔfoɔ no nto deɛ ntutuiɛ atotɔ no no mu nnanson. Na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ ɔyarefoɔ no da a ɛtɔ so nson no, na sɛ ntutuiɛ no nyerɛe na enwi kɔkɔɔ mmaa mu, na ntutuiɛ no ntɔɔ mu nsene wedeɛ no a, ɔnyi ne ho, na ɔnyi ntutuiɛ no so, na ɔsɔfoɔ no nto deɛ ntutuiɛ ayɛ no no mu nnanson bio. Na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ ntutuiɛ no da a ɛtɔ so nson no, na sɛ ntutuiɛ no nyerɛɛ wedeɛ no mu, na ɛhɔ ntɔɔ mu nsene wedeɛ no a, ɛnneɛ ɔsɔfoɔ no mmu no deɛ ne ho teɛ, na ɔnsi ne ntadeɛ na ne ho ate. Na sɛ ɛno akyi ntutuiɛ no yerɛ, na ɔsɔfoɔ no hwɛ no, na sɛ ntutuiɛ no ayerɛ wedeɛ no mu a, ɔsɔfoɔ no nhwehwɛ enwi kɔkɔɔ, ne ho nte. Na sɛ wɔhunu ntutuiɛ no sɛ ɛte sɛdeɛ ɛteɛ ne nwi tuntum afu mu a, na ntutuiɛ no asa, ne ho te, na ɔsɔfoɔ no mu no deɛ ne ho teɛ. Na ɔbarima anaa ɔbaa sɛ ntampeɛ fitaa ba wɔn honam wedeɛ mu, na ɔsɔfoɔ no hwɛ, na sɛ ntampeɛ a ani dum fitaa wɔ wɔn honam wedeɛ mu a, ɛyɛ ɛyam a ayera wedeɛ mu, ne ho te. Na sɛ ɔbarima bi tiri pa a, ɔyɛ atipa, ne ho te. Na sɛ ne mpampam anim fam na apa a, ɔyɛ atipa, ne ho te. Na sɛ biribi fitaa a ɛbereɛ tɔ n'atipa no mu anaasɛ ne mpampam paeɛ no mu a, ɛyɛ kwata a ɛrepue n'atipa anaa ne mpampam paeɛ no mu. Na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ, na sɛ ntotoeɛ fitaa a ɛbereɛ asoa n'atipa no anaa ne mpampam paeɛ no mu a ɛte sɛ honam wedeɛ mu kwata a, ɔyɛ ɔkwatani, ne ho nte. Buo na ɔsɔfoɔ no mu no deɛ ne ho nteɛ. Ne tiri so na ne ntotɔeɛ no wɔ. Na ɔkwatani a yadeɛ no wɔ ne ho no nsunsuan ne ntadeɛ mu, na ɔmpɛsɛ ne ti, na ɔnkata ne soro anofafa, na ɔntea mu sɛ, 'Me ho nte, me ho nte! Nna dodoɔ a yadeɛ no wɔ ne ho no, teɛ na ne ho nteɛ. Ɔno nko na ɔntena, nsraban no akyi na ɔntena. Na sɛ kwata ntotɔeɛ wɔ atadeɛ bi mu, sɛ ɛwɔ kuntuntam, anaa asaawatam, anaa nsa anaa mfa a wɔde nwono asaawatam anaa kuntutam anaa nwoma anaa adeɛ biara a wɔde nwoma ayɔ mu, na sɛ ntotɔeɛ no biri anaasɛ ɛbere ntoma anaa nwoma no anaa nsa anaa mfa no anaa adeɛ biara a wɔde nwoma ayɔ mu a, ɛyɛ kwata ntotɔeɛ. Ɔmma ɔsɔfoɔ no nhwɛ. Na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ ntotoeɛ no a, ɔnto adeɛ a ntotoeɛ no wɔ mu no mu nnanson. Na ɛda a ɛtɔ so nson no, ɔhunu sɛ ntotoeɛ no ayerɛ atadeɛ no anaa nsa anaa mfa anaa nwoma no anaa biribiara a wɔde nwoma ayɔ no mu a, na ntotoeɛ no yɛ kwata a ɛsɛe adeɛ, ɛho nte. Na ɔnhye ntoma no, sɛ nsa no anaa mfa no oo, anaa kuntu anaa asaawa, anaa nwoma adeɛ biara mu na ntotoeɛ no wɔ oo, ɛfiri sɛ ɛyɛ kwata a ɛsɛe adeɛ, ogya na ɔmfa nhyeɛ. Na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ, na sɛ ntotoeɛ no ntrɛɛ atadeɛ no mu wɔ nsa anaa mfa anaa nwoma adeɛ biara mu a, ɛnneɛ ɔsɔfoɔ no nhyɛ, na ɔnsi adeɛ a ntotoeɛ no wɔ mu no, na ɔnto mu nnanson bio. Na ntotoeɛ no sie akyiri no ɔsɔfoɔ no hwɛ, na sɛ ntotoeɛ no ani nsakyerae na ɛnyerɛɛ nso a, ɛho nte. Ɔmfa ogya nhye, ani akukuo oo, akyire akukuo oo, ɛyɛ nweweɛ. Na sɛ ne sie akyiri no ɔsɔfoɔ no hwɛ, Na sɛ ntotɔeɛ no ani dum a, ɔnte mfiri ntoma no anaa nsa anaa mfa no mu. Na sɛ wɔhunu bio wɔ ntoma no mu wɔ nsa anaa mfa anaa nwoma adeɛ biara mu a, ɛyɛ kwata a ɛrepue. Ɔmfa ogya nhye deɛ ntotɔeɛ no wɔ mu no. Na ntoma no, mfa anaa nsa anaa nwoma adeɛ biara a ɔbɛsie na ntotɔeɛ no bɛfiri mu no, ɔnsi bio na ɛho ate. Yei ne mmara a ɛda hɔ ma kwata ntotɔeɛ, kuntutam anaa asaawatam anaa nsa anaa mfa anaa nwoma adeɛ biara mu, na wɔde abu no adeɛ a ɛho teɛ anaa adeɛ a ɛho nteɛ. Leviticus ti dunan. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ. Yei ne mmara a ɛda hɔ ma ɔkwatani, Ɛda a wɔbu no sɛ ne ho ateɛ no, ɔmfa no mmrɛ ɔsɔfoɔ no, na ɔsɔfoɔ no mfiri adi nkɔ nsraban no akyi. Na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ, na sɛ kwata ntotɔeɛ no asa wɔ ɔkwatani no ho a, ɔsɔfoɔ no nhyɛ mma wɔmfa nnomaa a wɔn ho teɛ mmienu, animono ne tweneduro dua ne koogyan ne adwera mma deɛ ɔrebɛte ne ho no mmra. Na ɔsɔfoɔ no nhyɛ mma wɔnkum nnomaa no mu biako, ayowa bi mu, mmasuo so. Na nnomaa anikanfoɔ no deɛ, ɔmfa no ne tweneduro dua no ne koogyan ne adwera no, na ɔmfa ne nyinaa ne anomaa anikanfoɔ no mmɔ anomaa a wɔaku no mmasuo soɔ no mogya mu, na ɔmfa mpete deɛ ɔbɛte ne ho afiri ne kwata ho no so mprɛnson, na ɔnte ne ho. Na wonnyae nnomaa anikanfoɔ no mma wɔnkɔ wuram, na deɛ wate ne ho no nsi ne ntadeɛ na wɔnyi ne nwi nyinaa koraa, na ɔmfa nsuo nnware na ne ho ate. Na ɛno akyiri no ɔmmra nsraban no mu, nanso ɔntena ne ntomadan no akyi nnanson, na da a ɛtɔ so nson no, ɔnyi ne ho nwi nyinaa. Ne tiri ne ne bɔdwesɛ ne ne ntɔnwi nyinaa na wɔnyie, na wɔnsi ne ntadeɛ na wɔmfa nsuo nnware ne honam, na ne ho ate. Na ɛda a ɛtɔ so nwɔtwe no, ɔmfa nnwanten mma mmienu a wɔdi mu ne odwammaa bereɛ biako a wadi afe a wɔdi mu ne aduane afɔdeɛ asikyiresiam efa abupɛn du mu mmiɛnsa a wɔde ngo afɔre, ne ngo toa ma biako mmra. Na ɔsɔfoɔ a wɔte ne ho no mfa ɔbarima a ɔrete ne ho no ne nnoɔma no mmɛgyina Awurade anim, ahyiaeɛ ntomadan no ano, na ɔsɔfoɔ no mfa nnwanten no mu biako mmra sɛ asodie ho afɔdeɛ ne ngo toa ma no, na wɔnhim no ohim afɔdeɛ, Awurade anim, na ɔnkum odwanten ba no deɛ wɔkum bɔne ho afɔdeɛ ne ɔhyeɛ afɔdeɛ hɔ, deɛ ɛhɔ yɛ kronkron. Ɛfiri sɛ asodie ho afɔdeɛ no nso yɛ asɔfoɔ no dea, te sɛ bɔne ho afɔdeɛ, ɛyɛ akronkronneɛ mu ade kronkron. Na ɔsɔfoɔ no mfa asodie ho afɔdeɛ mogya no bi nkeka deɛ ɔrete ne ho no aso nifa, ne ne nsa nifa kokuromoti ne ne nan nifa kokuromoti ano. Na ɔsɔfoɔ no mfa ngo toa no mu bi nhwie ngu ɔno ara ne nsa benkum mu, na ɔsɔfoɔ no mfa ne nsateaa nifa mmɔ ngo a ɛwɔ ne nsa benkum no mu. Na ɔmfa ne nsateaa nka ngo no bi mpete mprɛnson, Awurade anim. Na ngo a ɛbɛka ne nsam no, ɔsɔfoɔ no mfa bi nkeka deɛ ɔrete ne ho no aso nifa, ne ne nsa nifa kokuromoti, ne ne nan nifa kokuromoti ano, asodie ho afɔdeɛ mogya no so. Na ngo a ɛbɛka ɔsɔfoɔ no nsam no, ɔnhwie ngu deɛ ɔrete ne ho no atifi, na ɔsɔfoɔ no mpata mma no, Awurade anim. Na ɔsɔfoɔ no mmɔ bɔne ho afɔdeɛ no, na ɔmpata mma deɛ ɔrete ne ho afiri ne ho fi mu no, na ɛno akyiri no, ɔnkum ɔhyeɛ afɔdeɛ no. Na ɔsɔfoɔ no nhye ɔhyeɛ afɔdeɛ ne aduane afɔdeɛ no afɔrebukyia no so, na ɔsɔfoɔ no mpata mma no na ne ho ate. Na sɛ ɔdi hia, na ne nsa anso yeinom so a, ɛnneɛ ɔmfa odwanten ba biako mmɛyɛ asodie ho afɔdeɛ nyɛ ohim afɔdeɛ mfa mpata mma no. Ne aduane afɔdeɛ asikyiresiam efa abupɛn du mu biako a wɔde ngo afɔre, ne ngo toa ma, ne anyankuku mmienu anaa mmorɔnoma mma mmienu a ne nsa bɛso soɔ, biako nyɛ bɔne ho afɔdeɛ, na biako nyɛ ɔhyeɛ afɔdeɛ. Na n'ahodwira da a ɛtɔ so nwɔtwe no, ɔmfa mmrɛ ɔsɔfoɔ no ahyiaeɛ ntomadan no ano, Awurade anim. Na ɔsɔfoɔ no mfa asodie ho afɔdeɛ dwanten ba no ne ngo toa ma no, na ɔnhim no ohim afɔdeɛ, Awurade anim. Na ɔnkum asodie ho afɔdeɛ dwanten ba no, na ɔsɔfoɔ no mfa asodie ho afɔdeɛ mogya no bi nkeka deɛ ɔrete ne ho no aso nifa, ne ne nsa nifa kokuromoti, ne ne nan nifa kokuromoti ano. Na ɔsɔfoɔ no mfa ngo no ngu ɔno ara ne nsa benkum mu, na ɔsɔfoɔ no mfa ne nsateaa nifa nka ngo a ɛwɔ ne nsa benkum mu no bi mpete mprɛnson Awurade anim. Na ɔsɔfoɔ no mfa ngo a ɛwɔ ne nsam no bi nkeka deɛ ɔrete ne ho no aso nifa, ne ne nsa nifa kokuromoti, ne ne nan nifa kokuromoti ano, deɛ asodie ho afɔdeɛ no mogya no wɔ no. Na ngo a ɛbɛka ɔsɔfoɔ nsa mu no, ɔnhwie ngu deɛ ɔrete ne ho no atifi mfa mpata mma no Awurade anim. Na ɔmfa anyankuku anaa mmorɔnoma mma a ne nsa bɛso soɔ no mu biako, adeɛ a ne nsa bɛso soɔ no mu biako nyɛ bɔne ho afɔdeɛ, na biako nyɛ ɔhyeɛ afɔdeɛ mpae aduane afɔdeɛ no so, na ɔsɔfoɔ no mpata mma deɛ ɔrete ne ho no, Awurade anim. Yei ne mmara a ɛda hɔ ma deɛ kwata atotɔ no a ne nsa nso n'ahodwira adeɛ soɔ no. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose ne Aaron sɛ. Sɛ muduru Kanaan asase a mede merema mo sɛ munni soɔ no so, na sɛ mede kwata ntotɔeɛ metotɔ mo dibea asase no so efie bi ho a, ɛnneɛ efie no wura no mmra mmɛka nkyerɛ ɔsɔfo no sɛ, 'Ɛyɛ me sɛ biribi a ɛte sɛ ntotɔeɛ wɔ me fie hɔ. Na ɔsɔfoɔ no nhyɛ mma wɔnyi efie no mu nnoɔma mfiri adi ansa na ɔsɔfoɔ no ahyɛne mu akɔhwɛ ntotɔeɛ no, na efie no mu nnoɔma nyinaa ho angu fi. Na ɛno akyiri no, ɔsɔfoɔ no nhyɛne mu nkɔhwɛ efie no. Na ɔsɔfoɔ no hwɛ ntotɔeɛ no, na sɛ ntotɔeɛ no wɔ efie no fasuo ho, nkekaeɛ apotobibire anaa kɔkɔɔ, na ani atotɔ mu asene ɔfasuo no a, ɔsɔfoɔ no mfiri efie no mu mmra ɛpono ano, na ɔnto efie no mu nnanson. Na sɛ ɛda a ɛtɔ so nson no ɔsɔfoɔ no sane ba, na ɔbɛhwɛ, Na sɛ ntotɔeɛ no ayera efie no fasuo ho a, ɔsɔfoɔ no mma ɔntutu aboɔ a ntotɔeɛ no wɔ mu no nto ngu kuro no akyi deɛ ɛhɔ nteɛ, na ɔnwerɛwerɛ efie no mu nhyia. Na ɔmfa dɔteɛ a ɔwerɛwerɛeɛ no nkɔgu kuro no akyi deɛ ɛhɔ nteɛ. Na ɔmfa abo foforɔ nhyehyɛ aboɔ no ananmu, na ɔmfa dɔteɛ foforɔ mma efie no ho. Na sɛ aboɔ no tu tuo ne efie no ho wewerɛ ne ɛho ma akyiri no, ntotoeɛ no sane bɛpue efie no mu, na ɔsɔfoɔ no ba na ɔbɛhwɛ, na sɛ ntotoeɛ no ayerɛ efie no mu a, ɛyɛ efie no mu kwata a ɛsɛe adeɛ, ɛho nte. Enti wɔnnwiri efie no mu fam, n'aboɔ ne ne mpuna ne efie no ho dɔteɛ nyinaa, na ɔnsesa mfiri adi nkɔ kuro no akyi nkɔgu deɛ ɛhɔ nteɛ. Na deɛ ɔbɛkɔ efie no mu nna a wɔato mu nyinaa no, ne ho nte kɔsi anwummerɛ. Na deɛ ɔda efie hɔ no nsi ne ntadeɛ, na deɛ ɔdidi fie hɔ no nsi ne ntadeɛ. Na sɛ efie no ho ma akyi ɔsɔfoɔ no ba bɛhwɛ, na sɛ ntotɔeɛ no nyerɛɛ efie no mu a, ɛnneɛ ɔsɔfoɔ no mmu efie no sɛ ɛho te, ɛfiri sɛ ntotɔeɛ no asa. Na ɔmfa nnomaa mmienu ne tweneduro dua ne koogyan ne adwera nnwira efie no, na onkum nnomaa no mu biako ayowa mu, mmasuo so, na ɔmfa tweneduro dua ne adwera ne koogyan ne anomaa animono no mmɔ anomaa a wɔaku no no mogya ne mmasuo no mu, na ɔmfa mpete efie no ho mprɛnson. Na ɔmfa anomaa no mogya ne mmasuo ne anomaa animono no ne tweneduro dua ne adwera ne koogyan no nnwira efie no, na wonnyae anomaa animono no kuro no akyi ma no nkɔ wuram na ɔmpata ma efie no, na ɛho ate. Yei ne mmara a ɛda hɔ ma kwata ntotoeɛ nyinaa ne ntutuiɛ, ne ntoma ne efie ho kwata, soa ne ntwintwameeɛ ne ntampeɛ, sɛ ɛnkyerɛkyerɛ berɛ a adeɛ ho nteɛ ne berɛ a ɛho teɛ mu. Yei ne kwata ho mmara. Leviticus ti 15. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose ne Aaron sɛ. Monkasa nkyerɛ Israelfoɔ no nse wɔn sɛ, Ɔbarima biara, sɛ ne ho sene gu a, n'ahosene no nti ne ho nte. Na deɛ ɛgu ne ho fi n'ahosene no mu nie, Sɛ n'ahosene no firi ne honam mu anaa n'ahosene ma ne honam ano si a, ɛyɛ ne ho fi guo. Nnaeɛ biara a deɛ ne ho sene no bɛda soɔ no ho nte, na adeɛ biara a ɔbɛtena soɔ no ho nte. Na deɛ ɔka ne nnaeɛ no nsi ne ntadeɛ na ɔmfa nsuo nnware, na ne ho nte kɔsi anwummerɛ. Na deɛ ɔtena adeɛ a deɛ ne ho sene no tenaa soɔ soɔ no, ɔnsi ne ntadeɛ na ɔmfa nsuo nnware, na ne ho nte kɔsi anwummerɛ. Na deɛ ɔka deɛ ne ho sene no honam no, ɔnsi ne ntadeɛ na ɔmfa nsuo nnware, na ne ho nte kɔsi anwummerɛ. Na sɛ deɛ ne ho sene no to ntasuo gu deɛ ne ho teɛ so a, ɔnsi ne ntadeɛ na ɔmfa nsuo nnware, na ne ho nte kɔsi anwummerɛ. Na aboa so adwa biara a ɔhosenefoɔ no bɛtena soɔ no ho nte. Na obiara a ɔka biribiara a ɛwɔ ɔhosenefoɔ no ase no ho nte kɔsi anwummerɛ. Na deɛ ɔsoa saa adeɛ no nsi ne ntadeɛ na ɔmfa nsuo nnware, na ne ho nte kɔsi anwummerɛ. Na obiara a ɔhosenefoɔ no amfa nsuo anhohoro ne nsa na ɔbɛka no no, ɔnsi ne ntadeɛ na ɔmfa nsuo nnware, na ne ho nte kɔsi anwummerɛ. Na kukuo a ɔhosenefoɔ no bɛka no, ɔmmɔ, na dua adeɛ biara deɛ, ɔmfa nsuo nhohoro ho. Na sɛ ɔhosenefoɔ no ho te firi n'ahosene no mu a, ɔnkan nnanson ngu n'ahofiri so, na ɔnsi ne ntadeɛ, na ɔmfa mmasuo nnware ne honam, na ne ho ate. Na da a ɛtɔ so nwɔtwe no, ɔmfa anyankuku mmienu anaa mmorɔnoma mma mmienu mmra Awurade anim, ahyiaeɛ ntomadan no ano, na wɔmfa mma ɔsɔfoɔ no, na ɔsɔfoɔ no mfa biako nyɛ bɔne ho afɔdeɛ, na biako no nso ɔmfa nyɛ ɔhyeɛ afɔdeɛ, na ɔsɔfoɔ no mpata mma no Awurade anim mfiri n'ahosene no mu. Na sɛ ɔbarima bi ahoba firi ne mu a, ɔmfa nsuo nnware ne honam nyinaa, na ne ho nte kɔsi anwummerɛ. Na ntoma biara anaa nwoma biara a ahoba begu mu no, ɔmfa nsuo nsi, na ɛho nte kosi anwummerɛ. Na sɛ ɔbarima ne ɔbaa da na ahoba agu no a, ɔmfa nsuo nnware, na wɔn ho nte kosi anwummerɛ. Na ɔbaa sɛ ne ho sene na mogya firi ne honam mu gu a, ɔntena ne nsabuo no mu nnanson, na obiara a ɔka no no ho nte kosi anwummerɛ. Na adeɛ biara a ɔda soɔ ne nsabuo mu no ho nte. Na adeɛ a ɔtena soɔ no ho nte. Na obiara a ɔka ne nnaeɛ no, ɔnsi ne ntadeɛ na ɔmfa nsuo nnware, na ne ho nte kɔsi anwummerɛ. Na obiara a ɔka adeɛ biara a watena soɔ no, ɔnsi ne ntadeɛ na ɔmfa nsuo nnware, na ne ho nte kɔsi anwummerɛ. Na sɛ biribi wɔ nnaeɛ no so anaasɛ adeɛ a watena soɔ no so a, obi ka a, ne ho nte kɔsi anwummerɛ. Na sɛ ɔbarima ne no da na ne nsabuo adeɛ no bi ka ne ho a, ne ho nte nnanson, na ne nnaeɛ a ɔda soɔ no nyinaa ho nte. Na ɔbaa sɛ ne ho sene mogya gu nna pii, na ɛnyɛ ne nsabuo berɛ, anaasɛ ne ho sene tra ne nsabuo a, ɛnneɛ n'ahosene a ɛho nteɛ nna no nyinaa, ne ho nte te sɛ ne nsabuo nna mu. Ne nnaeɛ a ɔda soɔ biara n'ahosene nna nyinaa mu no nyɛ no sɛ ne nsabuo nnaeɛ. Na adeɛ biara a wɔtena soɔ no ho nte sɛ ne nsabuo mu deɛ no. Na obiara a ɔka nnoɔma yi no ho nte, na ɔnsi ne ntadeɛ na ɔmfa nsuo nnware. Ne ho nte kɔsi anwummerɛ. Na sɛ ne ho te firi n'ahosene no mu a, ɔnkan nnanson mfa, na ɛno akyiri no ne ho ate. Na da a ɛtɔ so nwɔtwe no, ɔmfa anyankuku mmienu anaa mmorɔnoma mma mmienu mmrɛ ɔsɔfoɔ, ahyiaeɛ ntomadan no ano. Na ɔsɔfoɔ no mfa biako mmɔ bɔne ho afɔdeɛ, na biako no ɔmfa mmɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ, na ɔsɔfoɔ no mpata mma no, Awurade anim, mfiri n'ahosene a ɛho nteɛ no mu. Na momma Israelfoɔ no nyi wɔn ho mfiri wɔn fi mu, na wɔanwuwu wɔn fi mu sɛ wɔrekɔgu me tenabea a ɛwɔ wɔn mu no ho fi. Yei ne mmara a ɛda hɔ ma deɛ ne ho sene ne deɛ ne ho nsuo firi ne mu gu ne ho fi, ne ɔbaa a ne ho nyɛ no den ne nsabuo mu, ne deɛ ne ho sene, ɔbarima oo, ɔbaa oo, ne ɔbarima a ɔne ɔbaa a ne ho nteɛ bɛda. Leviticus ti dunsia. Na Aaron mma baanu no wuo a wɔbaa Awurade anim na wowuiɛ no akyiri no, Awurade kasa kyerɛɛ Mose, na ɔka kyerɛɛ no sɛ. Kasa kyerɛ wo nua Aaron sɛ ɔnhyɛne kronkronbea hɔ nkɔ ntwamutam no akyi, mpata adwa a ɛwɔ adaka no soɔ no anim, berɛ nyinaa mu, na wanwu. Ɛfiri sɛ mununkum no mu na meyi me ho mekyerɛ, mpata adwa no so. Na yei ne deɛ Aaron mfa nhyɛne kronkronbea hɔ. Nantwinini buruwa a wɔde bɛbɔ bɔne ho afɔdeɛ ne odwennini a wɔde bɛbɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ. Ɔnhyɛ nwera atadeɛ kronkron no, na nwera pieto nkata ne ho, na nwera abɔwomu no mmɔ n'asene, na ɔmmɔ nwera abotitene no ne ntade kronkron no. Ɔmfa nsuo nnware ne ho ansa na wahyɛ. Na wɔnnye Israel asafo no hɔ mpapo mmienu, na ɔmfa mmɔ bɔne ho afɔdeɛ, ne ɔpapo biako, na ɔmfa mmɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ. Na Aaron mfa bɔne ho afɔdeɛ nantwinini a ɛyɛ ne deɛ no mmra, na ɔmfa mpata mma ɔno ara ne ho ne ne fie. Na ɔmfa mpapo mmienu no mmɛgyina Awurade anim, ahyiaeɛ ntomadan no ano. Na Aaron ntwe mpapo mmienu no so ntonto, Awurade tonto biako ne Asasel tonto biako. Na Aaron mfa ɔpapo a Awurade tonto bɔɔ no no mmra mmɛbɔ bɔne ho afɔdeɛ. Na ɔpapo a Asasel tonto bɔɔ no no, ɔmfa no anim nnyina Awurade anim mfa mpata mma no, na ɔnkogya no nkɔ serɛ so mma Asasel. Na Aaron mfa bɔne ho afɔdeɛ nantwinini a ɛyɛ ne deɛ no mmra mfa mpata mma ɔno ara ne ho ne ne fie, na ɔnkum bɔne ho afɔdeɛ nantwinini a ɛyɛ ne deɛ no. Na ɔmfa ogya sɔ adeɛ nnyansramma mma mfiri afɔrebukyia no so, Awurade anim, ne aduhwam a wɔasi no fekɔfekɔ, ne nsa mmienu ma, na ɔmfa nkɔ ntwamutam no akyi. Na ɔmfa aduhwam no ngu ogya no so, Awurade anim, na aduhwam no wisie nkata mpata adwa a ɛwɔ adanseɛ no soɔ no ho, na wanwu. Na ɔmfa nantwinini no mogya no bi, na ɔmfa ne nsateaa nka mpete mpata adwa no so anim fam, na ɔmfa ne nsateaa nka mogya no bi mpete mpata adwa no anim hɔ mprɛnson. Na onkum bɔne ho afɔdeɛ papo a ɔyɛ ɔman no deɛ no, na ɔmfa ne mogya nkɔ ntwamutam no akyi, na ɔmfa mogya no nyɔ sɛdeɛ ɔde nantwinini no mogya no yɔe no, na ɔmfa mpete mpata adwa no so ne mpata adwa no anim, na ɔmpata mma kronkronbea no, Israelfoɔ no afideɛ ne wɔn mmara a wɔto, wɔn bɔne nyinaa nti. Na saa na ɔnyɔ mma ahyiaeɛ ntomadan a ɛsi wɔn mu wɔ wɔn afidie no mu no. Na onipa biara ntena ahyiaeɛ ntomadan no mu, berɛ a ɔhyɛne hɔ kɔpata kronkronbea no mu, kɔsi sɛ ɔbɛfiri adi a wapata ama ɔno ara ne ne fie ne Israelfoɔ asafo nyinaa, na ɔmfiri adi mmra afɔrebukyia a ɛsi Awurade anim no ho, na ɔmpata ma no, na ɔmfa nantwinini no mogya no bi ne ɔpapo no mogya no bi nkeka afɔrebukyia no mmɛn ho nhyia. Na ɔmfa ne nsateaa nka mogya no bi mpete so mprɛnson, na ɔnte ho nyɛ no kronkron mfiri Israelfoɔ no afideɛ mu. Na sɛ ɔpata ma kronkronbea ne ahyiaeɛ ntomadan ne afɔrebukyia no wie a, ɔmfa ɔpapo animono no mmra, na Aaron mfa ne nsa mmienu ngu ɔpapo animono no atifi. Na ɔnka Israelfoɔ no mfomsoɔ nyinaa ne wɔn mmarato nyinaa sɛdeɛ wɔn bɔne teɛ no ngu no so, na ɔmfa ngu ɔpapo no atifi. Na ɔmma ɔbarima bi a ɔwɔ hɔ nkɔgyaa no mma no nkɔ ɛserɛ so. Na ɔpapo no nsoa wɔn mfomsoɔ nyinaa mfa nkɔ asase fõ so, na ɔnkɔgyae ɔpapo no ɛserɛ so. Na Aaron nhyɛne ahyiaeɛ ntomadan no mu, na ɔnyi nwera atadeɛ a ɔhyɛ kɔɔ kronkronbea no, na ɔnnya no hɔ. Na ɔmfa nsuo nnware ne ho deɛ ɛhɔ yɛ kronkron, na ɔnhyɛ ne ntadeɛ na ɔmfiri adi nkɔbɔ ne hyeɛ afɔdeɛ ne ɔman no hyeɛ afɔdeɛ, na ɔmpata ma ɔno ara ne ho ne ɔman no, na ɔnhye bɔne ho afɔdeɛ sradeɛ no afɔrebukyia no so. Na deɛ wɔde ɔpapo no kɔ kɔgyaa no maa Asasel no nsi ne ntadeɛ, na ɔmfa nsuo nnware ne ho, na ɛno akyi ansa na ɔmmra nsraban no mu. Na bɔne ho afɔdeɛ nantwinini ne bɔne ho afɔdeɛ papo a wɔde wɔn mogya kɔɔ kronkronbea hɔ kɔpataeɛ no, ɔmfa wɔn mfiri nkɔ nsraban no akyi, na ɔmfa ogya nhye wɔn nwoma, Ne wɔn nam ne wɔn bini. Na deɛ ɔkɔ kɔhyeeɛ no nsi ne ntadeɛ na ɔmfa nsuo nnware ne ho, na ɛno akyi ansa na waba nsraban no mu. Na yei nyɛ mo daa ahyɛdeɛ, bosome a ɛtɔ so nson ne da a ɛtɔ so du no, mommrɛ mo kra ase, kuroni oo, ɔhɔhoɔ a ɔbɛsoɛ mo mu oo, monnyɔ adwuma biara. Na da no na ɔpata ma mode dwira mo na mo ho ate afiri mo bɔne nyinaa mu, Awurade anim. Ɛnyɛ mo ɔhome mu homeda na mommrɛ mo kra ase, ɛyɛ daa ahyɛdeɛ. Na mpata no, ɔsɔfoɔ a wɔasra no ngo a wɔde ahyɛ ne nsa sɛ ɔnni sɔfoɔ nsi n'agya ananmu no na ɔmpata. Na ɔnhyɛ nwera ntadeɛ no, ntade kronkron no, na ɔmpata mma kronkronbea kronkron no. Na ɔmpata mma ahyiaeɛ ntomadan ne afɔrebukyia no, na ɔmpata mma ɔsɔfoɔ no ne ɔman asafo mu no nyinaa. Na yei nyɛ mo daa ahyɛdeɛ, na wɔde apata ama Israelfoɔ afiri wɔn bɔne nyinaa mu prɛko daa afirinhyia. Na Mose yɔɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ no. Leviticus ti 17. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ. Kasa kyerɛ Aaron ne ne mma ne Israelfoɔ nyinaa, na ka kyerɛ wɔn sɛ, 'Yei ne asɛm a Awurade ahyɛ ho mmara sɛ, obiara a ɔwɔ Israel fie a ɔkum nantwie anaa odwanten anaa abirekyire nsraban no mu anaasɛ ɔku no nsraban no akyiri na ɔmfa mma ahyiaeɛ ntomadan no ano mmɛyɛ ayɛyɛdeɛ mma Awurade wɔ Awurade tenabea anim no, wɔbɛbu mogya agu ne so. Waka mogya agu, na wobetwa saa onipa no afiri ne man mu atwene. Na ama Israelfoɔ de wɔn afɔdeɛ a wɔkum wɔ ɛserɛ soɔ no abrɛ asɔfoɔ no ama wɔde abrɛ Awurade wɔ Ahyiaeɛ Ntomadan no ano. Na wɔkum abɔ Awurade asomdwoeɛ afɔdeɛ, na ɔsɔfoɔ no mfa mogya no mpete Awurade afɔrebukyia no so, Ahyiaeɛ Ntomadan no ano. Na ɔnhye sradeɛ no na ɛnyi hwa hwamhwam mma Awurade. Na wɔnkum wɔn afɔrebɔdeɛ mma mpapo abosom a wɔdi wɔn akyire adwamammɔ soɔ no bio, na ɛnyɛ daa ahyɛdeɛ mma wɔn, wɔn awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu. Na wɔn deɛ, ka kyerɛ wɔn sɛ, Obiara a ɔfiri Israel fie anaa ahɔhoɔ a wɔabɛsoɛ wɔn mu no mu a ɔbɛbɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ anaa okum afɔdeɛ bie, na wamfa amma ahyiaeɛ ntomadan ano ammɛbɔ amma Awurade no, wɔbɛtwa no afiri ne man mu atwene. Na obiara a ɔfiri Israel fie anaa ahɔhoɔ a wɔabɛsoɛ wɔn mu no mu a ɔdi mogya biara no, mɛma m'ani asa saa ɔkra a ɔdi mogya no, na matwa no afiri ne man mu atwene, ɛfiri sɛ ɔhonam kra wɔ mogya no mu. Na mede mama mo, afɔrebukyia no so sɛ ɔmfa mpata ma mo kra, na mogya na wɔde pata ma ɔkra. Ɛno nti na mese Israelfoɔ sɛ, Mo mu ɔkra biara nni mogya, na ɔhɔhoɔ a wabɛsoɛ mo mu no nso nni mogya. Na obiara a ɔfiri Israel mma ne ahɔhoɔ a wɔabɛsoɛ mo mu no mu a ɔyɛ ha kum aboa anaa anomaa a wɔdie no, ɔnhwie ne mogya ngu na ɔmfa dɔteɛ nkata so. Na ɔhonam nyinaa kra deɛ, ne mogya ne ne kra. Enti na mese Israelfoɔ sɛ, Monnni nam biara mogya, ɛfiri sɛ honam nyinaa kra ne ne mogya, obiara a ɔdie no, wɔbɛtwa no atwene. Na obiara a ɔdi deɛ wawuo anaasɛ deɛ wɔatete no, kuroni oo, ɔhɔhoɔ oo, ɔnsi ne ntadeɛ na ɔmfa nsuo nnware, na ne ho nte kɔsi anwummerɛ. ansa na ne ho ate. Na sɛ wansi ne ntadeɛ na wannware ne ho a, ɛnneɛ ɔnsoa ne mmusuo. Leviticus ti dunwɔtwe. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ. Kasa kyerɛ Israelfoɔ na ka kyerɛ wɔn sɛ, 'Mene Awurade mo Nyankopɔn. Misraim asase a motenaa soɔ no so nneyɔɔ deɛ, monnyɔ. Na Kanaan asase a mede mo rekɔ soɔ no so nneyɔɛ nso, monnyɔ, na monni wɔn ahyɛdeɛ so. M'atemmudeɛ na monyɔ, na monkora m'ahyɛdeɛ sɛ mobɛdi soɔ. Mene Awurade mo Nyankopɔn. Na monkora m'ahyɛdeɛ ne m'atemmudeɛ a onipa a ɔyɔ no bɛnya mu nkwa no. Mene Awurade. Obiara nnkɔ ne bogyaa biara a ɔyɛ ne honam no ho nkoyi n'adagya so. Mene Awurade. Nyi w'agya anaa wo na adagya so. Wo na ne no, nyi n'adagya so. Nyi w'agya yere adagya so. W'agya adagya ne no. Wo nuabaa a ɔyɛ w'agya ba anaa wo na ba no, wɔwoo no efie oo, wɔwoo no baabi oo, nyi wɔn adagya so. Wo babanin babaa anaa wo babaa babaa, nyi wɔn adagya so, ɛfiri sɛ ɛyɛ w'adagya. W'agya yere babaa a w'agya awo no no, ɔyɛ wo nuabaa, nyi n'adagya so. Nyi w'agya nuabaa adagya so, wɔyɛ w'agya honam. Nyi wo na nuabaa adagya so, ɛfiri sɛ wɔyɛ wo na honam. Nyi w'agya nuabarima adagya so nkɔ ne yere ho, wo na kumaa ne no. Nyi w'ase adagya so, wo babarima yere ne no, nyi n'adagya so. Nyi wo nua yere adagya so, ɛyɛ wo nua adagya. Nyi ɔbaa bi ne ne ba adagya so. Mfa ne babanin babaa anaa ne babaa babaa nyi wɔn adagya so, ne honam ne wɔn. Ɛyɛ abusudeɛ. Na mfa ɔbaa ne ne nua nware sɛ wobɛma watwe kora. Sɛ ɔda so te aseɛ no, wobɛyi n'adagya so aka ne ho. Na nkɔ ɔbaa a ne nsabuo mu ne ho nteɛ no ho nkɔyi n'adagya so. Na wo ne wo yɔnko yere nna, na mfa wo ho suo mma no mfa ngu wo ne ne ho fi. Na mfa w'asefoɔ mu bi mma no nkɔfa ogya mu mma Molek, na ngu wo Nyankopɔn din ho fi. Mene Awurade. Na wo ne ɔbarima nna ɔbaa nna, ɛyɛ akyiwadeɛ. Wo ne aboa biara nna mfa ngu wo ho fi. Na ɔbaa bi nnyina aboa bi anim nnane ne ho mma no, ɛyɛ basabasayɔ. Mommfa nnoɔma yi mu biara ngu mo ho fi, ɛfiri sɛ yeinom nyinaa na amanaman a merebɛtu wɔn afiri mo anim yi de agu wɔn ho fi, na asase no so agu fi. Enti na meretua ɛso amumuyɔ no so ka, na asase no afe ɛsotefoɔ no agu. Na mo deɛ, monni m'ahyɛdeɛ ne m'atemmudeɛ so. Na monnyɔ saa akyiwadeɛ yi mu biara, kuroni oo, ɔhɔhoɔ a wabɛsoɛ mo mu oo, ɛfiri sɛ saa akyiwadeɛ yi nyinaa na asase no sofoɔ a wɔdi mo anim no ayɔ, na asase no so agu fi. Na asase no amfe mo angu sɛ moagu ho fi, sɛdeɛ ɛfee amanaman a wɔdii mo anim no guiɛ no, na obiara a ɔbɛyɔ saa akyiwadeɛ yi mu biara no, Wɔbɛtwa akra a wɔyɔ no afiri wɔn man mu atwene. Enti monhwɛ m'ahwɛdeɛ, na moanyɔ ahyɛdeɛ a wɔkyiri a wɔdii mo anim yɔeɛ no amfa angu mo ho fi. Mene Awurade mo Nyankopɔn. Leviticus ti dunkron. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ. Kasa kyerɛ Israelfoɔ asafo no nyinaa na ka kyerɛ wɔn sɛ, 'Monyɛ kronkron, ɛfiri sɛ me, Awurade mo Nyankopɔn, meyɛ kronkron. Mo nyinaa monsuro mo nanom ne mo agyanom, na monni me home nna no. Mene Awurade mo Nyankopɔn. Monnane mo ho nnkɔ abosonhuhuo no nkyɛn, na monnyɔ anyame a wɔaguo mmfa. Mene Awurade mo Nyankopɔn. Na sɛ mobɔ asomdwoeɛ afɔdeɛ ma Awurade a, mommɔ no sɛdeɛ ɛbɛma moasɔ ani. Da a mokum no ara na ɔnnie, ne n'adekyeeɛ, na deɛ ɛbɛka akɔduru nnansa no, ɔmfa ogya nhye. Na sɛ wɔdi no da a ɛtɔ so mmiɛnsa no a, ɛyɛ akyiwadeɛ, ɛnsɔ ani, na deɛ ɔdie no bɛsoa ne mmusuo, ɛfiri sɛ Awurade akronkronneɛ na wagu ho fi, na wɔbɛtwa saa ɔkra no afiri ne man mu atwene. Na sɛ motwa mo asase so nnɔbaeɛ a, nwie wo nkwanseɛ deɛ no twa, na nni w'afuom deɛ no mu mpɛpɛ, na wo bobeturo nso, nni mu mpɛpɛ, na wo turo mu aba a ɛgugu fam no, ntase, gya ma ohiani ne ɔhɔhoɔ. Mene Awurade mo Nyankopɔn. Mommmɔ korɔno, na munni kusum, na obiara nntwa ne yɔnko nkontompo. Na monnka me din ho ntam atorɔ mu, na woanhura wo Nyankopɔn din ho. Mene Awurade. Nni wo yɔnko amim, na ntwa no dwo. Mma wo paani akatua nka wo nkyɛn mma adeɛ nkye. Nnome ɔsotifoɔ, na mfa suntidua nto onifirani anim, na suro Onyankopɔn. Mene Awurade. Monntwa atemmuo mu nkontompo. Nhwɛ mmɔborɔni anim, na nyɛ deɛ ɛbɛsɔ Otumfoɔ ani. Tenenee mu na bu wo yɔnko atɛn. Nkyini wo nkurɔfoɔ mu nni nsekuro. Nsɔre ntia wo yɔnko mogya. Mene Awurade. Ntane wo nua w'akoma mu. Ka na ka wo yɔnko anim, na woansoa ne ho bɔne. Ntɔ werɛ na nya wo nkurɔfoɔ mma ho menasepɔ, na dɔ wo yɔnko sɛ wo ho. Mene Awurade. Monni m'ahyɛdeɛ so. Mma w'afieboa nni afrafra mforo wɔn ho, w'afuo nso, mfa adeɛ mfrafra nnua mu, na mma ntoma ahodoɔ mmienu nsa asaawa nka wo ho. Sɛ ɔbarima bi ne ɔbaa da na ɔde ne ho ka no, na ɔbaa no yɛ afenaa a wɔde no ama obi awareɛ, na gyeɛ na wonnya nnyee no anaasɛ wonnya mfaa ne ho nkyɛɛ no a, ɔmpeepee mu ntwe wɔn aso, na wɔnku wɔn, ɛfiri sɛ ɔnne ne ho. Na ɔbarima no mfa n'asodie ho afɔdeɛ mmrɛ Awurade, ahyiaeɛ ntomadan no ano. Asodie ho afɔdeɛ dwennini na ɔmfa mmra. Na ɔsɔfoɔ no mfa asodie ho afɔdeɛ dwennini no mpata mma no, Awurade anim, bɔne a wayɛ no nti, na wɔde ne bɔne a wayɛ no afiri no. Na sɛ moduru asase no so na mote dua biara a wodie a, mommu n'aba no sɛ momonotodeɛ. Mfeɛ mmiɛnsa na ɛnyɛ mo momonotodeɛ, ɔnni, na afe a ɛtɔ so nnan no, ɛso aba nyinaa nyɛ kronkron mma Awurade ayeyie. Na afe a ɛtɔ so nnum no, monni n'aba, na ne nnɔbaeɛ nkɔ so nnɔɔso mma mo. Mene Awurade mo Nyankopɔn. Mommfa mogya nka biribi ho nni. Monnni adebisasɛm, na monngoro abayigorɔ. Monnkonton mo nwi ano, na nsɛe wo bɔdwesɛ ano. Mommotabota mo ho mma awufo, na monnkurukyire mo ho atwerɛ biara. Mene Awurade. Nhura wo babaa ho mma no mmɔ adwaman, na asase no ammɔ adwaman, na mmusuo anyɛ asase no so ma. Monni me home nna, na monsuro me kronkronbea no. Mene Awurade. Monnane mo ho nnkɔ ɔdebisafoɔ nkyɛn, na monnhwehwɛ adunsifoɔ akyiri kwan mmfa ngu mo ho fi wɔ wɔn ho. Mene Awurade mo Nyankopɔn. Sɔre wo tiri so dwono anim, na di akɔkoraa anim ni, na suro wo Nyankopɔn. Mene Awurade. Na sɛ ɔhɔhoɔ bi bɛsoɛ mo asase so a, monnhyɛ ne so. Ɔhɔhoɔ a ɔbɛtena mo mu nyɛ mo sɛ mo kuroni bi, na dɔ no sɛ wo ho, ɛfiri sɛ moyɛɛ Misraim asase so ahɔhoɔ. Mene Awurade mo Nyankopɔn. Monntwa atemmuo mu nkontompo. Adesusuo, adekarie, ne adehyɛ mu, nsania tee, abrammoɔ tee, efa tee, ne susutoa tee na monkura. Mene Awurade mo Nyankopɔn a meyii mo firii Misraim asase soɔ no. Na monni m'ahyɛdeɛ nyinaa ne m'atemmudeɛ nyinaa so nyɔ. Mene Awurade. Leviticus ti 20. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ. Ka kyerɛ Israelfoɔ no sɛ, 'Obiara a ɔfiri Israelfoɔ anaa ahɔhoɔ a wɔabɛtena Israel mu no mu a ɔde ne mma mu bi ma Molek no, kum na wɔnku no. Asase no sofoɔ nsi no aboɔ. Na me nso mɛma m'ani asa onipa no, na matwa no afiri ne man mu atwene, ɛfiri sɛ ɔde ne mma mu bi ama Molek de agu me kronkronbea no ho fi, na wahura me din kronkron no ho. Na sɛ wɔde ne mma mu bi ma Molek na asase no sofoɔ no bu wɔn ani gu saa onipa no so, na wɔanku no a, me deɛ, mɛma m'ani asa onipa no ne n'abusua, na mɛtwa ɔno ne wɔn a wɔdi n'akyiri adwamammɔ kwan soɔ na wɔdi Molek akyiri bɔ adwaman no nyinaa afiri wɔn man mu agu. Na ɔkra a ɔdane ne ho kɔ adebisafoɔ anaa adunsifoɔ nkyɛn kɔdi wɔn akyiri adwamammɔ kwan soɔ no, mɛma m'ani asa saa ɔkra no, na mɛtwa no afiri ne man mu atwene. Enti monte mo ho na monyɛ kronkron, na mene Awurade mo Nyankopɔn. Na monni m'ahyɛdeɛ so na monyɔ. Mene Awurade a ɔyɛ mo kronkron no. Sɛ obiara dome n'agya anaa ne na a, kum na wɔnku no. Wadome n'agya ne ne na. Ne mogya gu n'atifi. Ɔbarima a ɔfa ɔbarima bi yere na ɔne ne yɔnko yere sɛe awadeɛ no, kum na wɔnku ɔbarima ne ɔbaa awaresɛefoɔ no. Na ɔbarima a ɔne n'agya yere da no, wayi n'agya adagya so. Kum na wonkum wɔn baanu nyinaa. Wɔn mogya gu wɔn atifi. Na ɔbarima a ɔne n'ase a ɔyɛ ne ba yere da no, kum na wonkum wɔn baanu nyinaa. Wɔayɛ akyiwadeɛ. Wɔn mogya gu wɔn atifi. Na ɔbarima a ɔne ɔbarima bi da ɔbaa nna no, wɔn baanu ayɛ akyiwadeɛ, kum na wonku wɔn. Wɔn mogya gu wɔn atifi. Sɛ ɔbarima bi fa ɔbaa ne ne na nyinaa a, ɛyɛ abusudeɛ. Ɔmfa ogya nhye ɔno ne wɔn nyinaa, na abusudeɛ antena mo mu. Na ɔbarima a ɔne aboa bi da no, kum na wonku no, na aboa no nso, monku no. Na ɔbaa a ɔkɔ aboa biara hɔ kɔda hɔ ma no no, Kum ɔbaa no ne aboa no, kum na wonku wɔn, wɔn mogya gu wɔn atifi. Na ɔbarima a ɔfa ne nuabaa a ɔyɛ n'agya ba anaa ne na ba na ohunu n'adagya na ɔbaa no nso hunu n'adagya no, ɛyɛ animguasedeɛ. Na ontwitwa wɔn mu, wɔn man mma anim. Wayi ne nuabaa adagya so, ɔnsoa ne mmusuo. Na ɔbarima a ɔne ɔbrafoɔ da na woyi n'adagya soɔ na wobue n'abura ano na ɔno nso yi ne mogya abura soɔ no, ɔntwitwa wɔn baanu nyinaa mfiri wɔn man mu. Na nyi wo na nuabaa anaa w'agya nuabaa adagya so, ɛfiri sɛ woayi ne bogya adagya so. Ɔnsoa wɔn mmusuo. Na ɔbarima a ɔne n'agya nua yere da, wayi n'agya nua adagya so. Wɔnsoa wɔn bɔne, ɔrenwo mma na wawu. Na obi fa ne nua yere ware a, ɛyɛ ade a ɛho nteɛ. Wayi ne nua adagya so. Ɔrennya ɔba. Enti munni m'ahyɛdeɛ nyinaa ne m'atemmudeɛ nyinaa so na monyɔ, na asase a mede mo rekɔ akɔtena soɔ no amfe mo angu. Na mommfa aman a merebɛtu wɔn mo anim ho ahyɛdeɛ so. Na wɔayɔ yeinom nyinaa na wɔn ho ayɛ me nwunu. Na mese mo sɛ, Mo na monni wɔn asase soɔ. Na mede mema mo sɛ momfa, asase a ɛsene nufosuo ne ɛwoɔ no. Mene Awurade mo Nyankopɔn a mayi mo afiri amanaman mu no. Na mompae asase so mmoa a wɔn ho teɛ ne wɔn a wɔn ho nteɛ mu, ne nnomaa a wɔn ho nteɛ ne wɔn a wɔn ho teɛ mu. Na moamfa asase so mmoa ne nnomaa ne adeɛ biara a ɛwea fam a mapae mu mama mo sɛ ɛho nteɛ no angu mo kra ho fi. Na monyɛ kronkron mma me, ɛfiri sɛ me Awurade meyɛ kronkron. Na mayi mo afiri aman mu sɛ mommɛyɛ me deɛ. Na ɔbarima anaa ɔbaa a adebisa anaa akɔm honhom wɔ ne mu no, kum na wɔnku wɔn, wɔnsi wɔn aboɔ, wɔn mogya agu wɔn atifi. Leviticus ti 21. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Kasa kyerɛ Aaron mma asɔfoɔ no na ka kyerɛ wɔn sɛ, 'Mo mu biara ngu ne ho fi efunu bi ho ne man mu, gye ne bogya a ɔbɛn no, ne na, ne n'agya, ne ne babanin, ne ne babaa, ne ne nuabarima, ne ne nuabaa a ɔyɛ ɔbabunu a ɔbɛn no a onnya nyaa kunu. Ɔno ho na ɔmma ne ho nkum. Ɔyɛ ne nkurɔfoɔ mu nipa titire nti, ɔngu ne ho fi, nanso wɔnhura ne ho. Wɔnyi wɔn mpampam na wɔnnwerɛ wɔn bɔdwesɛ ano, na wɔmmotabota wɔn honam mu. Ɔnyɛ kronkron mma wɔn Nyankopɔn, na wɔnhura wɔn Nyankopɔn din ho, ɛfiri sɛ wɔn na wɔde Awurade gya afɔdeɛ, wɔn Nyankopɔn aduane no ba, enti wɔnyɛ kronkron. Ɔnware ɔbaa adwamanfoɔ bi anaa deɛ ne ho ahura, nanso ɔnware ɔbaa a ne kunu ako no, ɛfiri sɛ ɔyɛ kronkron ma ne Nyankopɔn. Na bu no kronkron, ɛfiri sɛ wo Nyankopɔn aduane na ɔde ba. Ɔnyɛ onipa kronkron mma wo, ɛfiri sɛ kronkron ne me Awurade a ɔyɛ kronkron no. Na sɛ ɔsɔfoɔ babaa firi aseɛ bɔ adwaman a, wahura n'agya ho, ɔmfa ogya nhye no. Na ne nuanom mu sɔfo panin a wɔahwie sra ngo agu n'atifi na wɔde ahyɛ ne nsam sɛ ɔnhyɛ ntadeɛ no, ɔmpese ne ti na ɔnsunsuan ne ntadeɛ mu, na ɔnkɔ efunu biara ho. N'agya ne ne na ho mpo ɔma ne ho nkum, na ɔmfiri kronkronbea hɔ, na ɔnhura ne Nyankopɔn kronkronbea ho, ɛfiri sɛ ne Nyankopɔn sra ngo no wɔ n'atifi. Mene Awurade. Na ɔno deɛ, ɔbaabunu na ɔnwareɛ. Okunafoɔ ne deɛ wɔako no ne deɛ ne ho ahura ne odwamanfoɔ deɛ, ɔnnware yeinom mu biara, na mmom ne man mu baabunu na ɔnwareɛ. Na ɔnhura n'asefoɔ ho ne man mu, na mene Awurade a meyɛ no kronkron. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ. Kasa kyerɛ Aaron sɛ, 'W'asefoɔ awoɔ ntoatoasoɔ mu barima a ɔdi dɛm biara mma mmɛfa ne Nyankopɔn aduane no mma. Na obiara a ɔdi dɛm no mmɛn, onifirani oo, apakye oo, hwento oo, deɛ ne honam biribi boro so oo, deɛ ne nan anaa ne nsa abu oo, afu oo, apire oo, deɛ ɛtɛ si n'ani so oo, deɛ ɔyare ntwom oo, ogyatɔni oo, deɛ ne so anyowa abobɔ oo, ɔsɔfoɔ Aaron asefoɔ mu biara a ɔdi dɛm no ntwe mpini mmɛfa Awurade gya afɔdeɛ no mma. Ɛdɛm wɔ ne ho. Ɔmfa ne Nyankopɔn aduane no ntwe mpini, ne Nyankopɔn aduane, akronkronneɛ mu ade kronkron ne akronkronneɛ no deɛ, ɔnni bi. Ntwamutam no ho nko na ɔmma, na afɔrebukyia no ho na ɔntwe mpini, ɛfiri sɛ ɛdɛm wɔ ne ho. Na wanhura m'akronkronneɛ no ho, ɛfiri sɛ mene Awurade a meyɛ wɔn kronkron. Na Mose ka kyerɛɛ Aaron ne ne mma ne Israelfoɔ nyinaa. Leviticus ti 22. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ. Kasa kyerɛ Aaron ne ne mma sɛ wɔnte wɔn ho mfiri Israelfoɔ akronkronneɛ ho, na wɔnnhura me din kronkron no ho, adeɛ a wɔyɛ no kronkron ma me no mu. Mene Awurade. Ka kyerɛ wɔn sɛ, 'Mo awoɔ ntoatoasoɔ mu, barima biara a ɔfiri mo asefoɔ nyinaa mu a ɔba akronkronneɛ a Israelfoɔ ayɛ no kronkron ama Awurade, na ne fi wɔ ne soɔ no, wɔbɛtwa saa ɔkra no afiri m'anim atwene. Mene Awurade. Aaron asefoɔ mu barima biara a ɔyɛ ɔkwatani, anaa deɛ ne ho sene no nni akronkronneɛ no bi kɔsi sɛ ne ho bɛteɛ. Na deɛ ɔka adeɛ a efunu agu ho fi anaa obi a ne ho nsuo afiri ne mu, anaa obi a ɔka adeɛ biara a ɛwe a ɛmma ne ho nteɛ anaa onipa a ne ho fi biara nti ne ho nteɛ no, ɔkra a ɔka no, ne ho nte kɔsi anwummerɛ. Na wɔnni akronkronneɛ no bi gye sɛ wɔde nsuo adware ne ho ansa. Na sɛ owia kɔtɔ a, ne ho te, ɛno akyiri ansa na wɔnni akronkronneɛ no bie, ɛfiri sɛ ɛyɛ n'aduane. Aboa funu anaa deɛ wɔatete ne mu no, wɔnni mfa ngu ne ho fi. Mene Awurade. Na ɔnhwɛ m'ahwɛdeɛ, na wansoa ɛho bɔne, na sɛ wɔhura ho a, wɔanwuwu. Mene Awurade a meyɛ wɔn kronkron no. Ɔhɔhoɔ biara nni akronkronneɛ no bi, na deɛ wabɛtena ɔsɔfoɔ bi nkyɛn, anaa ɔpaani nni akronkronneɛ no bi. Na sɛ ɔsɔfoɔ bi de ne sika tɔ onipa bi a, ɔno deɛ, ɔnni bi, ɛne deɛ wɔwoo no ne fie, wɔn na wɔnni n'aduane no bie. Na sɛ ɔsɔfoɔ babaa bi kɔware ɔhɔhoɔ bi a, ɔnni akronkronneɛ mmasoɔ afɔrebɔdeɛ no bi. Na sɛ ɔsɔfoɔ babaa yi yɛ okunafoɔ anaasɛ wɔako no, na onni ba, na ɔsane ba n'agya fie sɛ ne mmɔfraase a, ɔnni n'agya aduane no bi. Na ɔhɔhoɔ biara deɛ, ɔnni bi. Na sɛ obi ani nna hɔ na ɔdi akronkronneɛ no bi a, ɔmfa n'abupɛn nnum mu biako mpae so, na ɔnnane akronkronneɛ no mma ɔsɔfoɔ no. Na wɔnhura Israelfoɔ no akronkronneɛ a wɔde bɔ afɔdeɛ ma Awurade no ho. Na wɔmma wɔnnsoa asodie bɔne bi wɔn akronkronneɛ no die mu, ɛfiri sɛ mene Awurade a ɔyɛ wɔn kronkron. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ. Kasa kyerɛ Aaron ne ne mma ne Israelfoɔ no nyinaa na ka kyerɛ wɔn sɛ, Obiara a ɔfiri Israel fie anaa Israel mu ahɔhoɔ mu a wɔde n'ayɛyɛdeɛ bɛba, wɔn bɔhyɛ adeɛ biara anaa wɔn ayamye adeɛ biara a ɔde brɛ Awurade abɛbɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ, deɛ ɛbɛyɛ na ɛbɛsɔ ani ama mo nti, ɛnyɛ onini a ɔdi mu a ɔfiri anantwie anaa nnwanten anaa mmirekyie mu. Adeɛ biara a ɛdɛm wɔ ne ho no, mommfa mma, ɛfiri sɛ ɛrensɔ ani mma mo. Na obiara a ɔde asomdwoeɛ afɔdeɛ bɛbrɛ Awurade sɛ ɔde rewie n'aboadeɛ ma anaa ayamye adeɛ a ɛfiri anantwie anaa nnwan mu no, ɔmma no nni mu na ɛnsɔ ani, ɛnni dɛm biara. Deɛ n'ani afira, anaasɛ wabubuo, anaasɛ wapira, anaasɛ watutu akuro, anaasɛ ntwom anaa nsoa agu ne ho no, mommfa yeinom biara mmrɛ Awurade, na mommfa wɔn mu biara nnsɔ afɔrebukyia no so gya mma Awurade. Na nantwie anaa odwan a ne ho biribi boro soɔ anaasɛ watɔ apen no, ayamyi afɔdeɛ deɛ, fa no bɔ, na aboadeɛ deɛ, ɛnsɔ ani. Na deɛ wɔapɛkyɛ anaa wɔabɔ anaa wɔatu anaa wɔatwa ne hwewa no, mommfa mmrɛ Awurade. Na mo asase so nso, monnyɔ sa. Na ɔnanani bi nsam nso, monnye yeinom mu biara mmfa mmɛyɔ mo Nyankopɔn aduane, ɛfiri sɛ wɔn ho aka, ɛdɛm wɔ wɔn ho, ɛrensɔ ani mma mo. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ. Nantwie anaa odwanten anaa abirekyire, sɛ wɔwo no a, ɔntena ne na ase nnanson, na ɛfiri da a ɛtɔ so nwɔtwe de rekorɔ no, ɔde yɛ ayɛyɛdeɛ ma Awurade gya afɔdeɛ a ɛbɛsɔ ani. Na monnkum nantwie anaa odwan ne ne ba nyinaa da koro. Na sɛ mobɔ aseda afɔdeɛ ma Awurade a, mommɔ no sɛdeɛ ɛbɛma moasɔ ani. Da no ara ɔnni, monnya mu bi nkɔsi anɔpa. Mene Awurade. Na monni me mmara nsɛm so, na monyɔ. Mene Awurade. Na monnhura me din kronkron no ho. Na wɔmmu me kronkron Israelfoɔ mu. Mene Awurade a meyɛ mo kronkron a meyii mo firii Misraim asase soɔ sɛ merebɛyɛ mo Nyankopɔn. Mene Awurade. Leviticus ti 23. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ. Kasa kyerɛ Israelfoɔ na ka kyerɛ wɔn sɛ, Awurade afahyɛ hodoɔ a mompae sɛ ɛnyɛ nhyia kronkron, m'afahyɛ nna no nie. Nnansia na ɔnyɛ adwuma, na da a ɛtɔ so nson no yɛ home mu homeda. Ɔnhyia nhyia kronkron. Monnyɛ adwuma biara. Ɛyɛ Awurade homeda mo tenabea nyinaa mu. Yeinom ne Awurade afahyɛ, nhyia kronkron a mompae ne mmerɛ mu no, bosome a ɛdi kan no da a ɛtɔ so dunan no. Anwummerɛ yɛ Awurade Twam, na bosome no ara da a ɛtɔ so dunum no yɛ Awurade Apiti Afahyɛ. Nnanson na monni apiti. Da a ɛdi kan no monhyia nhyia kronkron. Dwumadie adwuma biara monnyɔ, na momfa ogya afɔdeɛ mmrɛ Awurade nnanson. Da a ɛtɔ so nson no monhyia nhyia kronkron. Monnyɔ dwumadie adwuma biara. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ. Kasa kyerɛ Israelfoɔ na ka kyerɛ wɔn sɛ, 'Sɛ moduru asase a mede merema mo no so na motwa ɛso nnɔbaeɛ a, momfa mo nnɔbaeɛ fi a ɛdi kan no mmrɛ ɔsɔfoɔ, na ɔnhim efi no Awurade anim, na ɛnsɔ ani mma mo. Homeda no, adeɛ kye a na ɔsɔfoɔ no nhim. Na ɛda a mohim efi no, momfa odwanten ba a ɔdi mu a wadi afe mmɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ mma Awurade, ne ɛho aduane afɔdeɛ, asikyiresiam abupɛn du mu mmienu a wɔde ngo afɔre, na ɛnyɛ Awurade ogya afɔdeɛ a ɛyi hwa hwamhwam, ne ɛho ahwiesa. Bobesa susutoa abupɛn nnan mu biako, na munni paanoo anaa ayuo a wɔato anaasɛ wɔasie kosi da no ara a mode mo Nyankopɔn ayɛyɛdeɛ reba no. Ɛnyɛ daa ahyɛdeɛ mma mo awoɔ ntoatoasoɔ, mo tenabea nyinaa mu. Na monkan nna mfa mfiri homeda no akyiri da, da a mode ohim fi no ba no nyɛ adapɛn nson pɛpɛɛpɛ. Monkan adaduonum kosi homeda a ɛtɔ so nson no akyiri da so ansa na mode aduane afɔde foforɔ abrɛ Awurade. Momfa ohim paanoo mmienu mfiri mo tenabea mmra. Asikyiresiam abupɛn du mu mmienu mmɔreka na ɔmfa nto, na ɛnyɛ aduanekan mma Awurade. Na momfa nnwanten mma nson a wɔdi mu a wɔadi afe afe ne nantwiburuwa biako ne adwennini mmienu nka paanoo no ho. Ɔnyɛ Awurade ɔhyeɛ afɔdeɛ ne ɛho aduane afɔdeɛ ne ahwiesa, ogya afɔdeɛ a ɛyi hwa hwamhwam ma Awurade. Na momfa ɔpapo biako mmɔ bɔne ho afɔdeɛ ne nnwanten mma mmienu a wɔadi afe afe mmɔ asomdwoeɛ afɔdeɛ. Na ɔsɔfoɔ no nhim wɔn ne aduanekan paanoo no ne nnwanten mma mmienu no, na ɛnyɛ Awurade anim ohim afɔdeɛ, ɛnyɛ kronkron mma Awurade na ɔmfa mma ɔsɔfoɔ no. Na monhyia da no ara. Ɛnyɛ mo nhyia kronkron, monnyɛ dwumadie adwuma biara. Ɛnyɛ daa ahyɛdeɛ mo tenabea nyinaa mu, mo awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu. Na sɛ motwa mo asase so nnɔbaeɛ a, nwie w'afuo nkwanse adie twa, na nni wo nnɔbaeɛ no mu mpɛpɛ. Gya ma ohiani ne ɔhɔhoɔ. Mene Awurade mo Nyankopɔn. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ. Kasa kyerɛ Israelfoɔ sɛ, 'Bosome a ɛtɔ so nson no da a ɛdi kan nyɛ mo homeda, totorobɛntohyɛn nkaeɛ, nhyia kronkron. Monnyɛ dwumadie adwuma biara. Na momfa ogya afɔdeɛ mmrɛ Awurade. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ. Bosome a ɛtɔ so nson yi ara da a ɛtɔ so du ne Mpata Da. Monhyia hyia kronkron, na mommrɛ mo kra ase na momfa ogya afɔdeɛ mmrɛ Awurade. Na ɛda no monnyɔ adwuma biara, ɛfiri sɛ ɛyɛ Mpata Da a ɔpata ma mo, Awurade mo Nyankopɔn anim. Na ɔkra biara a ɔmmrɛ ne ho ase da no no, wɔbɛtwa no afiri ne man mu atwene. Na ɔkra biara a ɔyɔ adwuma bi saa da no no, mɛsɛe saa ɔkra no afiri ne man mu. Monnyɔ adwuma biara. Ɛyɛ daa ahyɛdeɛ ma mo awoɔ ntoatoasoɔ, mo tenabea nyinaa mu. Ɛyɛ home mu homeda ma mo. Na mommrɛ mo kra ase bosome no da a ɛtɔ so nkron no anwummerɛ. Monni mo homeda no mfiri anwummerɛ nkɔsi anwummerɛ. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ. Kasa kyerɛ Israelfoɔ sɛ, 'Bosome a ɛtɔ so nson yi da a ɛtɔ so dunum no yɛ asese afahyɛ nnanson ma Awurade. Da a ɛdi kan no yɛ nhyia kronkron. Monnyɔ dwumadie adwuma biara. Nnanson na momfa ogya afɔdeɛ mmrɛ Awurade. Da a ɛtɔ so nnwɔtwe no nyɛ mo nhyia kronkron. Na momfa ogya afɔdeɛ mmrɛ Awurade. Ɛyɛ afahyɛ awieeɛ, monnyɔ dwumadie adwuma biara. Yeinom ne Awurade afahyɛ hodoɔ a mompae sɛ ɔnhyia nhyira kronkron no, na ɔmfa ogya afɔdeɛ mmrɛ Awurade, ɔhyeɛ afɔdeɛ ne aduane afɔdeɛ ne kum afɔdeɛ ne ahwiesa, ebiara wɔ ne da mu. Ɛsono Awurade home nna no, na ɛsono mo ayɛyɛdeɛ, na ɛsono mo aboadeɛ nyinaa, na ɛsono mo ayamyi adeɛ nyinaa a mode ma Awurade no. Nso bosome a ɛtɔ so nson ne da a ɛtɔ so dunum a moreboa asase so nnɔbae ano no, munni Awurade nnapɔnna nnanson. Da a edi kan no yɛ homeda, na da a ɛtɔ so nwɔtwe no yɛ homeda. Na da a edi kan no, Momfa nnua afɛɛfɛ so adeɛ, ɛberɛ ne nnua kusuu mman ne nsunoa nnua, na mo ani nnye Awurade mo Nyankopɔn anim nnanson. Na momfa nni nnapɔnna mma Awurade, nnanson daa afe. Ɛyɛ daa ahyɛdeɛ ma mo awoɔ ntoatoasoɔ. Bosome a ɛtɔ so nson no mu na monni nnapɔnna yi. Asese mu na montena nnanson. Israel man mma nyinaa ntena asese mu. Na mo awoɔ ntoatoasoɔ ahunu sɛ meyii Israelfoɔ firii Misraim asase soɔ no, asese mu na memaa wɔtenaeɛ. Mene Awurade mo Nyankopɔn. Na Mose paee Awurade afahyɛ no kyerɛɛ Israelfoɔ. Leviticus ti 24. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ. Hyɛ Israelfoɔ ma wɔmmrɛ wo ngodua aba a wɔasie, ngo gyenegyene na wɔmfa nsɔ kanea no, na kanea no nsi so daa. Adanseɛ ntwamutam no akyi, ahyiaeɛ ntomadan no mu na Aaron nsiesie mfiri anwummerɛ nkɔsi anɔpa, Awurade anim daa. Ɛyɛ daa ahyɛdeɛ ma mo awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa. Kaneadua a ɛho teɛ no so na ɔnsiesie nkanea no, Awurade anim daa. Na fa asikyiresiam to taterɛ dumienu, efa abupɛn du mu mmienu nyɛ taterɛ biako, na fa sesɛ so akyerɛpɛn mmienu, nsia nyɛ kyerɛpɛn biako, ɛpono a ɛho teɛ no so, Awurade anim. Na fa ohwamfufuo gyenegyene toto akyerɛpɛn no so, na nyɛ paanoo no so nkaeɛ adeɛ. Ogya afɔdeɛ a ɔsɔ ma Awurade. Daa homeda na ɔnsiesie wɔ Awurade anim daa. Ɛyɛ Israelfoɔ fam daa apam. Na ɛnyɛ Aaron ne ne mma deɛ, na ɔnni wɔ deɛ ɛhɔ yɛ kronkron, ɛfiri sɛ ɛyɛ akronkronneɛ mu ade kronkron a ɛfiri Awurade gya afɔdeɛ so ma no. Ɛyɛ daa kyɛfa. Na Israelni baa bi ba a n'agya yɛ Misrini firii adi Israelfoɔ no mu. Na Israelni baa no ba no ne Israelni bi hamee nsraban no mu. Na Israelni baa no ba no kaa edin no ho abususɛm, na ɔdomee. Na wɔde no brɛɛ Mose. Nso onni din de Selomit, Dibri ba a ofiri Dan abusuakuo mu. Na wɔbɔɔ no dua mu sɛ enkosi sɛ obenya Awurade anom asɛm aka akyerɛ wɔn. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ. Fa deɛ wɔadome no firi adi kɔ nsraban no akyi, na wɔn a wɔteeɛ no nyinaa mfa wɔn nsa ngu n'atifi na asafo no nyinaa nsi no aboɔ. Na kasa kyerɛ Israelfoɔ nso sɛ, Obiara a ɔbɛdome ne Nyankopɔn no, ɔbɛsoa ne bɔne. Na deɛ ɔka Awurade din ho abususɛm no, kum na ɔnku no. Sie na asafo no nyinaa nsi no aboɔ. Ɔhɔhoɔ oo, Okuroni oo, sɛ ɔka edin no ho abususɛm a, onku no. Na sɛ obi kum onipa biara a, kum na onku no. Na deɛ okum afieboa no, onsi ananmu, ɔkra nsi ɔkra ananmu. Na deɛ opira ne yɔnko nipa no, sɛdeɛ ɔyɔeɛ no, ɔnyɔ no saa ara. Ebuo nsi ebuo ananmu, ani nsi ani ananmu, ɛse nsi ɛse ananmu. Sɛdeɛ ɔpiraa onipa no, saa ara na ɔnyɔ no. Na deɛ ɔkum afieboa no, ɔnsi ananmu, na deɛ ɔkum onipa no, ɔnku no. Atemmuo korɔ nna hɔ mma mo, ɔhɔhoɔ nyɛ sɛ okuroni, na mene Awurade mo Nyankopɔn. Na Mose kasa kyerɛɛ Israelfoɔ, na wɔde deɛ ɔdomeeɛ no firii adi kɔɔ nsraban no akyi kɔsii no aboɔ. Na Israelfoɔ yɔɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Leviticus ti 25. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose Sinai bepɔ so sɛ. Kasa kyerɛ Israelfoɔ na ka kyerɛ wɔn sɛ, 'Sɛ moduru asase a mede merema mo no so a, asase no nhome nni home afe mma Awurade. Mfeɛ nsia na dua w'afuo mu adeɛ, na mfeɛ nsia no, pempane wo bobeturo mu nnua ho na boa emu nnɔbaeɛ ano. Na afe a ɛtɔ so nson no nyɛ ahomegyeɛ home mma asase no. Ɛnyɛ home mma Awurade. Nnua w'afuo mu adeɛ, na mpempane wo bobeturo mu nnua ho. Wo ntwakaeɛ a ɛfifire no, ntwa, na wo bobehoma a woampempane no so esa esa no, ntete. Ɛnyɛ ahomegyeɛ afe mma asase no. Na asase no home mu adeɛ nyɛ mo deɛ, na monni, wo ne w'akoa ne w'afenaa ne wo paani ne wo hɔhoɔ a wabɛtena wo nkyɛn, ne w'afieboa ne mmoa a wɔwɔ w'asase no soɔ, na ɛso nnɔbaeɛ no nyinaa nyɛ wɔn aduane. Na kan home mfeɛ nson, mfeɛ nson ahodoɔ nson fa, na home mfeɛ nson no mu nna nyɛ 49. Na bosome a ɛtɔ so nson no da a ɛtɔ so du no, ma ɔnhyɛne totorobɛnto ntwam. Mpata da no mu na momma ɔnhyɛne totorobɛnto ntwam mo asase nyinaa soɔ. Na monyɛ afe a ɛtɔ so 50 no afe kronkron, na mompae ahofadie, asase no so. Mma ɛsotefoɔ nyinaa, ɛnyɛ mo ahosɛpɛ afahyɛ, na mo mu biara nsane nkɔ mo agyapadeɛ mu, na obiara nsane nkɔ n'abusua mu. Ahosɛpɛ afahyɛ na saa afe a ɛtɔ so 50 no nyɛ ma mo. Monnua adeɛ, na monntwa ne ntwakaeɛ a ɛfifiriiɛ, na monntete mo bobe nhoma a wɔampempane ho no so aba, na ɛyɛ ahosɛpɛ afahyɛ afe. Ɛnyɛ kronkron mma mo. Monni mfuo mu nnɔbaeɛ a ɛba afe no mu no. Ahosɛpɛ afahyɛ afe yi mu no, mo mu biara nsane nkɔ mo agyapadeɛ mu. Na sɛ wotɔn biribi ma wo yɔnko, anaasɛ wotɔ wo yɔnko nsam biribi a, mo mu bi nni ne nua amim. Sɛdeɛ Ahosɛpɛ Afahyɛ afe no akyiri mfirinhyia ano teɛ na tɔ wo yɔnko nkyɛn adeɛ, sɛdeɛ nnɔbaeɛ mfirinhyia ano teɛ na ɔntɔn mma woɔ. Mfeɛ no dɔɔso a, to ne boɔ so, na mfeɛ no sua a, te ne boɔ so, ɛfiri sɛ afe afe nnɔbaeɛ na wɔtɔn ma woɔ. Na mo mu biara nni ne yɔnko amim, na suro wo Nyankopɔn, na mene Awurade mo Nyankopɔn. Na monyɔ m'ahyɛdeɛ na monni m'atemmudeɛ so nyɔ, na montena asase no so dwoodwoo. Na asase no bɛba n'aduane, na moadi amee, na moatena so dwoodwoo. Na sɛ moka sɛ, Ɛdeɛn na yɛbɛdi afe a ɛtɔ so nson no mu? Hwɛ, yɛnnuaeɛ na yɛntwaa yɛn nnɔbaeɛ a, ɛnneɛ mɛhyɛ me nhyira mama mo afe a ɛtɔ so nsia no mu, na aba mfeɛ mmiɛnsa aduane. Na modua aduane afe a ɛtɔ so nwɔtwe no mu a, mobɛdi nnɔbaeɛ dada no akɔsi afe a ɛtɔ so nkron no mu. Mobɛdi aduane dada no akɔsi sɛ ne nnɔbaeɛ bɛba. Na ɔntɔn asase no korakora, ɛfiri sɛ asase no yɛ me dea, na moyɛ me nkyɛn ahɔhoɔ ne atubrafoɔ. Na asase a modi soɔ nyinaa, momma asase no gyeɛ ho kwan. Sɛ ɛhia wo nua na ɔtɔn n'adeɛ bi a, ɛnneɛ ne gyefoɔ a ɔyɛ obusuani a wɔbɛn no mmra mmɛgye deɛ ne nua tɔneeɛ no. Na sɛ obi nni gyefoɔ na ne nsa aso na wannya deɛ ɛso gyeɛ a, ɛnneɛ ɔmmu mfeɛ a ɔtɔneeɛ no ano. na ɔnhyɛ deɛ ɛboro soɔ no ananmu mma deɛ ɔtɔn maa no no, na ɔnsane mmra n'adeɛ ho. Na sɛ ne nsa anso deɛ ɛso ananmuhyɛ no so a, ɛnneɛ adeɛ a wɔtɔneeɛ no ntena deɛ ɔtɔeɛ no nsam nkɔsi Ahosɛpɛ Afahyɛ afe no. Na ɛfiri Ahosɛpɛ Afahyɛ afe no mu no, ɔnsane mmra n'adeɛ ho. Na sɛ obi tɔn efie a ɔtena mu wɔ kuro a ɔfasuo wɔ ho mu a, ɔmma ne gyeɛ ho kwan kɔsi sɛ ne tɔn afe no duru soɔ. Nna yi na ɔwɔ ne gyeɛ ho kwan. Na sɛ wannye ma afe mu wie duru a, ɛnneɛ efie a ɛwɔ kuro a ɔfasuo wɔ ho mu no nyɛ deɛ ɔtɔeɛ no dea korakora, n'awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu. Ɔde n'adeɛ no ntumi mmɛgye bio Ahosɛpɛ Afahyɛ afe no mu. Na adan a ɛwowɔ nkuro a ɔfasuo nni ho aseɛ no deɛ, wɔmmu nka asase no so mfuo ho. Ɔmma ne gyeɛ ho kwan, na ɔmmɛgye no Ahosɛpɛ Afahyɛ afe no mu. Na Lewifoɔ nkuro a ɛyɛ nkuro a wɔdi soɔ no mu afie deɛ, Lewifoɔ wɔ ne gyeɛ ho kwan daa. Na sɛ Lewifoɔ mu bi annye ne fie a watɔn a ɛwɔ kuro a ɔdi soɔ mu a, Ahosɛpɛ Afahyɛ afe no mu no, ɔmfa n'adeɛ, ɛfiri sɛ Lewifoɔ nkuro mu afie ne wɔn adeɛ a wɔdi soɔ Israelfoɔ mu. Na wɔn nkuro ho mfikyisase deɛ, wɔntɔn, na ɛyɛ wɔn adeɛ a wɔdi so daa. Na sɛ ɛhia wo nua na ɔpa aba a, sɔ ne mu na ɔntena wo nkyɛn sɛ ɔhɔhoɔ ne otudanfoɔ. Nnye ne hɔ mfɛntomu, na nhuri ne ka a ɔde woɔ no, na suro wo Nyankopɔn, na wo nua nya wo nkyɛn nkwa. Mfa wo sika mma no nnye ɛho mfɛntomu, na nhuri w'aduane a woma no no. Mene Awurade mo Nyankopɔn a meyii mo firii Misraim asase soɔ sɛ mede Kanaan asase merema mo na mayɛ mo Nyankopɔn. Na sɛ ehia wo nua a ɔwɔ wo nkyɛn na ɔtɔn no ma wo a, nni no nya, na mmom ɔntena wo nkyɛn sɛ ɔpaani ne otudanfoɔ. Ɔnsom wo nkosi Ahosɛpɛ Afahyɛ afe no so. Ɛno na ɔmfiri wo nkyɛn, ɔno ne ne mma nyinaa, na ɔnsane nkɔ n'abusua mu ne n'agyanom adeɛ a ɔdi soɔ no ho. Na ɔyɛ me nkoa a meyii wɔn firii Misraim asase soɔ. Ɔntɔn wɔn nkoatɔn. Mfa nyadie nhyɛ no so, na suro wo Nyankopɔn. Na w'akoa ne w'afenaa a wobenya no, amanaman a ogugu mo ho no, wɔn mu na tɔ akoa ne afenaa. Na ahɔhoɔ a wɔatu abɛtena mo nkyɛn no mma no nso, montɔ wɔn mu bi ne wɔn abusuafoɔ a wɔne mo te a wɔawo wɔn mo asase soɔ no bi, na ɔnyɛ mo agyapadeɛ. Na moagya wɔn ama mo mma wɔ mo akyi ayɛ wɔn awunnyadeɛ ne adeɛ a wɔdi so daa, na wɔnsom mo nkoasom. Na mo mu nuanom Israelfoɔ deɛ, obiara mmfa nyadie nnhyɛ ne nua so. Na sɛ wo nkyɛn hɔhoɔ anaa otubrafoɔ bi nsam wɔ biribi, na ɛhia wo nua a ɔne no wɔ hɔ, na ɔtɔn no ma ɔhɔhoɔ a watu abɛtena wo nkyɛn anaa ɔhɔhoɔ no abusua mu nipa bi a, ɛnneɛ ne tɔn akyiri no, ɔmma ne gyeɛ ho kwan. Ne nuanom mu baako nnye no, anaasɛ n'agya nua anaa n'agya nua ba nnye no. Anaasɛ n'abusua mu bogya bi nye no, anaasɛ ne nsam wɔ biribi a, ɔnnye ne ho, na ɔne deɛ ɔtɔɔ no no mmu nkonta mfiri afe a ɔtɔn no maa no no so nkɔsi Ahosɛpɛ Afahyɛ afe no so. N'anitiradeɛ nyɛ sɛdeɛ mfie no dodoɔ teɛ. Ɔne no asetena nyɛ sɛ ɔpaani nna. Sɛ mfie no da so dɔɔso a, ne tiri sika no mu gyeɛ adeɛ a ɔbɛdane ama no no nnɔɔso saa ara. Na sɛ aka mfie kakra bi na aduru Ahosɛpɛ Afahyɛ afe no so a, ɔmmu mma no, ne mfie no ano pɛ na ɔnnane ne gyeɛ adeɛ mma no. Ɔne no asetena nyɛ sɛ ɔpaani deɛ afe afe. Ɔmfa nyadie nhyɛ no so wɔ w'anim. Na sɛ wamfa yeinom so annye no a, ɛnneɛ, Ahosɛpɛ Afahyɛ afe no mu, ɔmfa ne ho nkɔdi, ɔno ne ne mma nyinaa. Na me na Israelfoɔ yɛ me nkoa. Me nkoa a meyii wɔn firii Misraim asase soɔ ne wɔn. Mene Awurade mo Nyankopɔn. Leviticus ti 26. Monnyɔ anyame huhuo mmfa, na mommfa ahoni anaa ɔbosom dum bi nnsi hɔ mmfa, na mommfa ɔbo a wɔadi ho adwini nnsi mo asase so nnkoto nnsɔre wɔ ho, ɛfiri sɛ mene Awurade mo Nyankopɔn. Monni me home nna, na monsuro me kronkronbea. Mene Awurade. Sɛ mofa m'ahyɛdeɛ so na mohwɛ me mmara nsɛm na moyɔ a, ɛnneɛ mɛma osuo atɔ ama mo ne berɛ mu, na asase no ama ne nnɔbaeɛ, na mfuo mu nnua aso aba, na aduane poreɛ bɛkɔ so akɔduru bobe aba teteɛ mu, na bobe aba teteɛ no akɔ so akɔduru duaberɛ, na mobɛdi mo aduane amee. Na moatena mo asase so dwoodwoo, na mɛma ɔmannwoeɛ aba asase no so, na moada na obiara anyi mo hu. Na mɛsɛe mmoa bɔne afiri asase no so, na nkrantɛ remfa mo asase so. Na mobɛka mo atamfoɔ agu, na wɔatotɔ mo anim wɔ nkrantɛ ano. Na mo mu baanum bɛka nnipa ɔha agu, na mo mu ɔha bɛka mpemdu agu, na mo atamfo atotɔ mo anim wɔ nkrantɛ ano. Na mɛdane m'anim mama mo, na mɛma moawo na moadɔ. Na mɛma me ne mo apam no agyina, na mubedi akoradeɛ dada a akyɛre, na mubeyi adada no agu, afoforo no nti. Na mede me tenabea besi mo mu. Na mo ho renyɛ me kra nwunu, na mɛnante mo mu, na mayɛ mo Nyankopɔn, na mo nso moayɛ me ɔman. Mene Awurade mo Nyankopɔn a miyii mo firii Misraim asase so sɛ monnyɛ nkoa bio, na mibubuu mo konnua na memaa mo nantee kyerebenn no. Na sɛ moantie me na moanni me mmara nsɛm yi nyinaa so, na sɛ mopa m'ahyɛdeɛ, na m'atemmuo yɛ mo kra nwunu, na moanni me mmara nsɛm nyinaa so, na mubu m'apam so a, me nso deɛ mɛyɛ mo nie, Mɛma akomatudeɛ abɛto mo, nsamanwa ne ɔfoɛ a ɛbɛma mo ani ayɛ samoo, na mo kra atotɔ piti. Na mubedua mo aduadeɛ kwa, na mo atamfo abedi. Na mɛma m'ani asa mo, na moadi mo atamfo anim nkoguo, na wɔn a wɔkyiri mo ahyɛ mo so, na obi ntaa mo mpo a, moadwane. Na sɛ yeinom mu moantie me ara a, ɛnneɛ mo bɔne nti mɛtwe mo aso mprɛnson aka ho, na mabubu mo ahoɔden ahokyerɛ no, na mɛyɛ mo soro sɛ dadeɛ, na mo asase ayɛ sɛ kɔbere, na mo tumi asa kwa, na mo asase remma ne nnɔbae, na asase no so nnua renso aba. Na sɛ mo ne me di asie ara na mompɛ sɛ mutie me a, mɛkɔ so mabɔ mo mprɛnson sɛdeɛ mo bɔne teɛ no. Na mɛsoma wuram mmoa aba mo mu, na wɔagye mo nsam mma, na wɔadi mo afieboa. Na wɔama moasua, na mo akwan ayɛ akwan fo. Na sɛ moamma mamfa yeinom ammɔ mo kɔkɔ, na mo ne me di asie ara a, ɛnneɛ me nso me ne mo bɛdi asie, na me nso mo bɔne nti mabɔ mo mprɛnson, na mede aweretɔ nkrantɛ a ɛbɛtɔ m'apam no so werɛ bɛba mo so. Na moaboaboa mo ano akɔ mo nkuro mu, na mɛma yaredɔm aba mo mu, na wɔde mo ahyɛ ɔtamfo nsa. Na mɛbubu mo aduane dua, na madu ato mo paanoo fononoo mu biako mu, na wɔakari mo paanoo ama mo, na mubedi, na moremmee. Na sɛ yei mu nso moantie me na mo ne me di asie ara a, ɛnneɛ mede abufuhyeɛ ne mo bɛdi asie. Na me nso mo bɔne no nti matwe mo aso mprɛnson, na mubedi mo mmabarima nam, na mo mmabaa nam nso moadi. Na mɛsɛe mo sorɔnsorɔmmea, na matwitwa mo nnua adum no agu, na matoto mo afunu agu mo abosomhunu afunu no so, na mo ho ayɛ me kra nwunu. Na megu mo nkurow mayɛ no amamfo, na masɛe mo kronkronbea, na merennye mo aduhuam no hwa. Na me ara mɛsɛe asase no ama mo atamfo a wɔbɛtena soɔ no ani so ayɛ wɔn yaa. Na mo deɛ, mɛbɔ mo ahwete wiase amanaman mu, na matwe nkrantɛ madi mo akyi, na mo asase bɛda hɔ tuu, na mo nkuro ayɛ akurofo. Ɛno na asase no benya ne home bere mu ahotɔ, nna a ɛso bɛda hɔ tuu no nyinaa, na mo deɛ, mo atamfo asase so na mobɛtena. Ɛno na asase no bɛhome na anya ne home nna no mu ahotɔ. Nna a ɛso bɛda hɔ tuu no nyinaa na ɛbɛhome. Sɛ nna dodoɔ a ahome, mo home mmerɛ mu, berɛ a na mote soɔ no. Na mo mu wɔn a wɔbɛka no, mɛma ehu aba wɔn akoma mu wɔ wɔn atamfo nsase no so. Na hann a ɛteɛ huuyɛ aka wɔn agu na wɔadwane sɛdeɛ obi dwane firi nkrantɛ ano, na wɔatotɔ, berɛ a obi mpam wɔn. Na wɔatwerɛ abom ahwe ase sɛdeɛ ɔredwane nkrantɛ anim, berɛ a obi mpam wɔn. Na morennya mo atamfoɔ anim agyinaeɛ, na mobɛwuwu wɔ wiase amanaman mu, na mo atamfoɔ asase amene mo. Na mo mu wɔn a wɔbɛka no ho bɛhiahia wɔn wɔ wɔn amumuyɔ mu, mo atamfo asase so, na wɔn agyanom amumuyɔ nso nti, wɔn ho bɛhiahia wɔn sɛ wɔn agyanom no ara. Ɛno na wɔbɛka wɔn amumuyɔ ne wɔn agyanom amumuyɔ no sɛ, Nkontompo a wɔtwaa me ne asie a wɔne me diiɛ nti, me nso me ne wɔn dii asie na mede wɔn kɔɔ wɔn atamfo asase so. Na sɛ afei wɔn akoma momonoto no bɛbrɛ ase na wɔapene wɔn amumuyɔ ho asotwe no so a, ɛnneɛ mɛkae me ne Yakob apam no, ɛne me ne Isak apam no nso, na me ne Abraham apam no nso mɛkae, na mɛkae asase no, na asase no deɛ, wɔbɛgya Na anya ne home bere no mu ahotɔ, sɛ wonni soɔ nti ada hɔ tuu. Na wɔn deɛ, esiane sɛ wɔpoo m'atemmudeɛ na m'ahyɛdeɛ yɛɛ wɔn kra nwunu nti, wɔbɛnya wɔn amumuyɔ ho asotwe, ɛfiri sɛ wɔpaa m'atemmudeɛ na m'ahyɛdeɛ yɛɛ wɔn kra nwunu. Nanso yeinom nyinaa akyiri no, sɛ wɔwɔ wɔn atamfoɔ asase so mpo a, merempa wɔn, na wɔn ho renyɛ me nwunu. Na masɛe wɔn korakora, na mabu me ne wɔn ntam apam no so, na mene Awurade wɔn Nyankopɔn. Na mɛkae apam a me ne wɔn agyanom a miyii wɔn firii Misraim asase so, wiase amanaman nyinaa anim pam sɛ mɛyɛ wɔn Nyankopɔn no ama wɔn. Mene Awurade. Yeinom ne ahyɛdeɛ ne atemmudeɛ ne mmara a Awurade de nam Mose so too ɔno ne Israelfoɔ ntam, Sinai Bepɔ soɔ no. Leviticus ti 27. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ. Kasa kyerɛ Israelfoɔ na ka kyerɛ wɔn sɛ, Sɛ obi hyɛ bɔ titire bi a, nnipa deɛ, ɔnyɛ Awurade deɛ, sɛdeɛ wobɛbɔ wɔn boɔ. Na ɛboɔ a bɔ nie, ɔbarima a wadi mfirinhyia 20 de kɔsi mfeɛ 60. Ɛbo a bɔ nyɛ dwetɛbena 50 sɛdeɛ kronkronbea dwetɛbena teɛ no. Na sɛ ɔyɛ ɔbaa a, wo boɔ nnyina nnwetɛbena 30. Na sɛ wadi mfeɛ num de kɔsi mfeɛ 20, na sɛ ɔyɛ ɔbarima a, wo boɔ nyɛ nnwetɛbena 20. Na sɛ ɔyɛ ɔbaa a, nnwetɛbena 10. Na sɛ wadi bosome biako de kɔsi mfeɛ num a, wo boɔ a wode bɛbɔ ɔbarima nyɛ nnwetɛbena num, na ɔbaa deɛ, wo boɔ nyɛ nnwetɛbena mmiɛnsa. Na sɛ wadi mfeɛ 60 anaasɛ deɛ ɛboro saa na ɔyɛ ɔbarima a, wo boɔ nyɛ nnwetɛbena 15, na sɛ ɔyɛ ɔbaa a, nnwetɛbena 10. Na sɛ ohia ka no a enti ɔntumi mma wo boɔ a wobɔeɛ no a, wɔmfa no mmɛgyina ɔsɔfoɔ no anim, na ɔsɔfoɔ no mmɔ no boɔ, sɛdeɛ deɛ wahyɛ bɔ no nsa bɛso soɔ, na ɔsɔfoɔ no mmɔ no boɔ. Na sɛ ɛyɛ afieboa a wɔde bi brɛ Awurade sɛ ayɛyɛdeɛ no bi a, adeɛ a wɔde bi brɛ Awurade nyinaa yɛ kronkron. Wɔnsakyera, na wɔmfa papa nsesa bɔne anaasɛ bɔne nsesa papa. Na sɛ sesa na wɔde aboa sesa aboa a, ɛnneɛ ɛno ne deɛ wɔde sesaeɛ no nyinaa nyɛ kronkron. Na sɛ ɛyɛ aboa biara a ne ho nteɛ a, ɔmfa no mmrɛ Awurade sɛ ayɛyɛdeɛ a, ɔmfa aboa no mmɛgyina ɔsɔfoɔ anim. Na sɛ ɛyɛ oo, ɛnyɛ oo, ɔsɔfoɔ no mmɔ ne boɔ, sɛdeɛ wo sɔfoɔ no bɛbɔ no, saa ara na ɛnnyina. Na sɛ ɔpɛ sɛ ɔgyeɛ a, ɛnneɛ ɔmfa wo boɔ no abupɛn num mu biako nka ho. Na sɛ obi yɛ ne fie kronkron sɛ ɛnyɛ kronkron mma Awurade a, Sɛ ɛyɛ oo, ɛnyɛ oo, ɔsɔfoɔ no mmɔ ne boɔ, sɛdeɛ ɔsɔfoɔ no bɛbɔ no, saa ara na ɛnnyina. Na sɛ deɛ ɔyɛɛ no kronkron no bɛgye ne fie no a, ɔmfa wo boɔ no dwetɛ abupɛn num mu biako nto so, na ɛnyɛ ne deɛ. Na sɛ obi yɛ n'asase a ɔdi soɔ kronkron ma Awurade a, wo boɔ bɔ nyɛ sɛdeɛ n'aduadeɛ teɛ. Bɔ atokoɔ a ɔduaa ɔpɔɔdɔ biako boɔ nnwetɛbena 50. Sɛ ɔfiri ahosɛpɛ afahyɛ afe so yɛ n'asase no kronkron a, ɛnnyina wo boɔ no so. Na sɛ Ahosɛpɛ Afahyɛ afe no akyi na ɔyɛ n'asase no kronkron a, ɛnneɛ ɔsɔfoɔ no mmu n'akontaa mma no sɛdeɛ mfeɛ a aka na Ahosɛpɛ Afahyɛ afe aduro no teɛ no, na ɔnte wo boɔ no so. Na sɛ gyeɛ na deɛ ɔyɛɛ asase no kronkron no bɛgye a, ɔmfa wo boɔ no dwetɛ abupɛn nnum mu biako nto so, na ɛntena ne nsam. Na sɛ wɔannye asase no na wɔtɔn ma obi a, ɔnnye bio. Na sɛ asase no nni wura Ahosɛpɛ Afahyɛ afe no mu a, ɛnyɛ kronkron mma Awurade, sɛ asase a wɔahyira so de ama, ɛnyɛ ɔsɔfoɔ no agyapadeɛ. Na sɛ ɔyɛ asase a ɔtɔeɛ a ɛnyɛ n'asase a ɔdi soɔ bi kronkron ma Awurade a, ɔsɔfoɔ no mu akontaa mma no nkyerɛ no wo boɔ no mu deɛ ɛbɛka akɔsi Ahosɛpɛ Afahyɛ afe no soɔ, na ɔmma wo boɔ a wobɔeɛ no da no ara. Ɛyɛ kronkron ma Awurade. Ahosɛpɛ Afahyɛ afe no so. Asase no nsane nkɔyɛ deɛ ɔtɔɔ no ne nkyɛn a ɛyɛ n'asase a ɔdi soɔ no dea. Na wo boɔ a wobɛbɔ nyinaa nyɛ sɛdeɛ kronkronbea dwetɛbena no teɛ. Gera 20 yɛ dwetɛbena biako. Na afieboa mu mmakan a wɔawo ama Awurade no nko deɛ, obi nyɛ wɔn kronkron. Nantwie oo, odwan oo, ɛyɛ Awurade dea. Na sɛ ɛyɛ afieboa a wɔn ho nteɛ no bi a, Ɛnneɛ wɔnnye no wo boɔ a wobɛbɔ no so, na wɔmfa abupɛn nnum mu biako nto so. Na sɛ wɔannye no a, ɛnneɛ wɔntɔn no sɛdeɛ wobɛbɔ ne boɔ. Nso ahyiradeɛ biara a obi bɛhyira so ama Awurade, adeɛ a wɔwɔ nyinaa mu no, onipa oo, aboa oo, n'asase a ɔdi so oo, ɛno deɛ wɔnntɔn, na wɔnnye nso. Ahyiradeɛ biara yɛ akronkronneɛ mu ade kronkron ma Awurade. Ahyiradeɛ biara a wɔahyira so wɔ nnipa mu no, wɔnnye, kum na wɔnku no. Na asase no so aduane ntotosoɔ dudu a ɛfiri asase so aduadeɛ ne nnua so aba mu no nyinaa yɛ Awurade dea. Ɛyɛ kronkron ma Awurade. Na sɛ obi pɛ sɛ ɔgye ne ntotosoɔ dudu no bi a, ɔmfa abupɛn nnum mu biako nto so. Na anantwie ne nnwan mu ntotosoɔ du du nyinaa, adeɛ a ɛfa odwanhwɛfoɔ poma ase nyinaa mu deɛ ɛtɔ so du du no nyɛ kronkron mma Awurade. Ɔmpa papa ne bɔne mu, na ɔnsesa ebi nso. Na sɛ obi bɛsesa ebi a, ɛnneɛ ɛno ne deɛ ɔde resesa no nyinaa nyɛ kronkron mma Awurade. Wɔnnye. Yeinom ne mmara nsɛm a Awurade de hyɛɛ Mose Sinai Bepɔ soɔ maa no de kɔmaa Israel mma no.